Osaa, Fati Halidu, Nana Ama Kobi Akuoko nso gyina mu. Yɛda mo ase, yɛda mo ase, yɛda mo ase. Abrampa case no wɔ he ɛno nso agye dɛ yɛka na moakɔfa aba. Me deɛ nnɛ m'ani abere o. Wo a bɛyɛ sɛ wobɛgyegye me show yi so no, woanhwɛ a yɛmpɔn. Ɛna deɛ ɛbɛsi anya asi. Sɛdeɛ m'ani asi abere a mete ano. Wo a bɛyɛ sɛ wobɛgyegye me nnɛ no, yɛmpɔn show no koraa na masɔre. Nti obiara nkɔ mpɔto ne ho. Wo a wode wo case yi bɔ o, wo a wote show so o, wo a woyɛ producer, obiara nkɔ mpɔto ne ho ɛna awia show yi so. Asɛm a ɛda hɔ no nyɛ nkwadaa nhyiamu. Nyame ayɛ bio mu Mr. Champon, woman of faith. Anɔpɛ yɛ abaako da so bisa IBJ. Nti ɛsɛ deɛ yɛayɛ me sɛ akɔyɛ daily thing. Nyame nneɛma a ɔyɛ ɛnwanwa. Nɔpɛ yɛ an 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 an. Gyae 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 gyae. Onyame ayɛ adeɛ dodo. Ɛda no ase paa sɛ wahunu yɛ mmɔbɔ. Case number one. Adwoa Fosuaa, Wɔyɛ complainant. Ɛhe na Fosuaa dua nwoma? Ofiri ahe a wate atɔ mu? Afrantwo. Hwan na wɔbɔ ne kuna duru? Kwame Alex. Kwame Alex fo. Kwame Alex fo. Wɔn nso wɔ he? Frantwo hɔ a. Kwaa! Order in court. Gya dam. Kɔ a gya yɛ di awia yi a kyena eforo no gyina neɛ. Wɔn bo yɛ hɔ. Paapa, ɛte sɛn? Maa ne so o. Na birikyi a yɛ a ɛbɔ woɔ no, nyɛ w'ano a wobɛka to mu. Woba me show yi so a, yɛwɔ Bible kuro, Anna Bifo, Kosua, Shenap, Kasaprɛko ne Bodua. Aba fɛɛfɛ, deɛn na apɛ? Aba ya. Kɔ nyɛ asɔre. Ah! Y YPG. Mmo! Wo district minister, yɛfrɛ no sɛn? Ɔsɔfo din de sɛn? Papa Boakye. Papa Boakye Kankam. Kankam. Wosom wɔ he? Afantwo Krɔbɔ. Krɔbɔ. Ma eh, congregation ni din de sɛn? Hope Congregation. Mmo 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 mmo. Asɔre ba. Pagya wo Bible. Bɔ wo din. Yɛfrɛ me Adwoa Fosuaa. Sɔ Bible no mu yie. So mfa mfa nto nsɛm saa. Osi me Adwoa Fosuaa. Me Adwoa Fosuaa. Mekura me Bible. Mekura me Bible. Sɛ asɛm a mebɛka Sɛ yi. asɛm a mebɛka yi. Menni torɔ. Menni torɔ. Baasere Nyame boa me. Baasere Nyame boa me. Order. Aya, ɛdeɛn na asie? Pakyɛ, asɛm a asie ne sɛ, me ne bɛɛma bi, na ɛyɛ m'adamfo, ɔpɛ me but na me deɛ m'ani ngye ne ho, ɔnyɛ me spec. Enti. Nyɛ wo deɛn? Ɔnyɛ me spec. Wo spec ne ne deɛn? Bɛɛma no ɔte sɛn? Oh ɔyɛ nice but ɛyɛ me sɛ na osua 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 nti na anyɛ anyɛ me spec no. Na adɛn wo pɛ mpaninfoɔ? Ɛyɛ ɔyɛ me size me age group. Adɛn ne ho susua? Ne ho nsusua. Aserewa de Sala ɔha de Hana na nti ɔse ɔpɛ mfitiaseɛ no deɛ woampɛ? Ɔse mepɛ mfitiaseɛ no deɛ mampɛ na. Okay. But na yɛ yɛ adamfoɔ kakra nkakra nkakra akyɛ bɛyɛ 2014 mu hɔ. Nkasa abaya. Bɛyɛ 2014 mu hɔ na ɔhyɛ aseɛ dii m'akyi. Nti me deɛ na memfii no ara. Nti mmerɛ bi, me land bi wɔ Apagya. Ɛna yɛkɔ Apagya. Apagya, Kɔde Apagya. Kɔde Apagya, okay. Nti yɛkɔɔ hɔ na saa time ɔrepɛ me nti no, ɔyɛɛ na ɔtɔɔ cement ne nnadewa. Yɛde bɔ ɛyɛ ne yɛkɔ ɛyɛ flow, ɛyɛ flow dan no. Nti ne yɛkɔgu pillars. Pɛ no ama so afei no moayɛ nnamfofoɔ. Yɛyɛ nnamfofoɔ. Yoo, Nti ɔbɛkɔ yɛkɔeɛ akɔdi ne no. nnamfoɔ no mu pɛɛ. Yɛkɔeɛ Baasrafoɔ no, mmaayewa bi no. ɛna the way osi fa dan suban pa adi ne adeade no, ɛyɛ me maame fɛ. Ayɛ di, ayɛ hu o, agye asi o. Na ɔno ɔkɔ yɛn asɔre. Ɔno Kwame ɔyɛ Alex. ɔnkɔ asɔre, bra na ɔsɛ ɔyɛ SDA but mehu ne deɛ ɔnkɔ Ee, asɔre. kaa akyiri nom, kaa akyiri nom. Ee, nkurɔfoɔ yi, ɛpɔn ahyia me, pee pee. Kasɛe. Nti mpakyɛw hɔ no ɛyɛ me maame fɛ. Nti yɛkɔɔ fie na me maame bisaa me sɛ na aberanteɛ yi ofiri he? Ɛna me so ɔse ɔpɛ me na me deɛ mempɛ no. Ɛna ɔse nipa sei bi na ɛwɔ sɛ wo ne no tena na ɔyɛ nipa papa. Mekɔɔ hɔ na me maame kae sɛ me mewɔ me Saa time boy. no wadi w'akyi bɛyɛ sɛ sɛn? Bɛyɛ na saa time hɔ yɛ bɛyɛ 2020 mu hɔ. 2019. Ɛna na ɔda so di Ɛna w'akyi. ɔda so di Kyerɛ m'akyi. sɛ bɛrima yɛ Wadi n'adwene m'akyi sɛ saa. wɔpɛ sɛ wɔne wo da a. Ei, ei, hɛ, ɛ, yoo. Mo deɛ mo se mo maame kaa mo ntie. Ka sɛ, Nti saa time na wowɔ boy. Saa time mewɔ boy nti na Wokɔ menim baa sra asɔre no nyinaa mu Mewɔ ntilɛ no. boy. Wabɛtɛ TV so ataadeɛ aburu ntilɛ no. Ne nyinaa ba asrɛntenɛ no kyɛ sɛ mode adifɛnde mu baabi ɛnyɛ yie. Masɔre me adifɛnde mu ɛnyɛ yie. Wa PG foɔ ma ayewa bi no. Ahɛn mu dɛ dewa de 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 de. Masɛm kwasi ara me ba sɔɔ dɛm wa momɔ me tiri. Masɛm. Hey! Boy yɛ kasɛe. A na wɔ boy a saa time na kɔɔ ship ana na wɔde wɔ mu ma wo. Na ɔne wo da. Fosua dua ho. Abaya. Ah, ah, ah. Eh, asere. My lady. Bɔkɔɔ. Ayɛ yie. My lady. Na dan na ɛkɔ wɔn fi ɛkekɔ wɔn. My lady, my lady tiɛ ɛnɛ abɛbɛ wama nkɔmɔ na yɛ dɛ. Nkawa bebrebe. My lady. Ahyehyɛ mpɛtia wei deɛ mpɛtia wei ahyehyɛ ɔnsa ɛnɛ wani agye dodo. Ɛni agye wa adeɛ na adeɛ ama mɛ mɛ nia. Ɛnɛ wani agye o. Mlɛfo asɛm. Sɛ ne wotie audio ne nyina na mehwɛ o. Ɛdi ewo di ne fa. Ɔbaa pa na wɔ boy na boy ne yɛ di adwuma. Ɔwɔ magazine, ɔtontɔn spare parts. Maa ne so. Ɔwɔ magazine. Eti na wei ne deɛ na w'ani nye ne ho. Na deɛ na m'ani ngye ne Yo, ho. kasa. Me boy na na mepɛ. Na woyɛ ada no. Ma adeɛ deɛ wompɛ nkɔdi mfe. Kasa. Nti ɛyɛɛ saa no, ɛna still na ɔdi m'akyi di m'akyi nti me maame kae koraa mamfa m'adwene amma no. Nti maame bi a ɔwɔ m'adwuma mu side na ɔhwɛ dere a boy no yɛ, ɔtumi totɔ nneɛma brɛ me na ɛyɛ no fɛ. Ɛna ɔse mente n'ase na yɛntena. Mentena ase na me ne bɛrima no ntena no, ɔbɛboa me. Ɛna mese yoo. Nti metee n'ase na me ne no tenaeɛ, yɛte fɛfɛɛfɛ kamakama. Nti baabi a wɔte no, ɛna meyɛɛ na mese. Wogyae wo boy no a na ɛwɔ magazine no? Megyaee no. Na ɔyɛɛ wo bɔne? Na me saa me boy no, na ɔpɛ mmaa nti no, ɛyɛ me sɛ manya wei no nti, ɔno no bɛboa me. Na ɔno no, deɛ ɔwɔ magazine no pɛ mmaa asɛm. Ɛna agya woyɛɛ so, wei nso adi m'akyi akyɛ. Ah! Woahu kwan a wei de bɛfa so? Mese yɛnhunu baabi asɛ no bɛakɔsi na wei no de moko bɛsɔ n'ani akyɛn deɛ ɔwɔ magazine no. Wei no wɔde kyinkyin dua koraa ɛbɛwɔ ne twɛ. Masem. Ei, ɛmaayewa yi. Ei, tete Romafoɔ akokoɔdurufoɔ maayewa ni. Dibɔla no mo mmerɛ so maayewa o. Ei, ɛmɛ ɛkɔ ako o. Nyɛ asɛm ketewa. Goliat waa Samson waa. Nyɛ asɛm ketewa. Petro waa. Habakuku waa fo. Ne David. Yo David waa. Aba yɛn kɔɛ. Na gya wokɔ gya magazine wogya magazine. Ah, nti sɛ mekɔɔ wei no hɔ saa no, me boy ne taataa ne ɔfrɛfrɛ me na wei no sɛ ɛyɛ ne ya na wablɔke no. Na me nso so ɔpɛ ma nti na mabɛdi w'akyi no, nka na mepɛ m'adeɛ. Nti me nka meredwane nso anyɛ yie. Hey, yaba adwuma nnɛ o ɛnɛ nyɛ o. Ɛnɛ yɛ brada. Yɛte yɛte na mesi yɛ nam sɛ ne baabi ha na ɔwɔ no deɛ mempɛ nti yɛntu mfiri ankɔ han dan foforɔ ɛna me ne ne kan yɛ sika bɔ wɔ mu na yɛtu kɔ han dan foforɔ na wo de adwuma na woyɛ. Patro meyɛ hairdresser. Wapɔn ho. Patro. Wowɔ nkwadaa. Patro. Okay ɛna ɔno nso yɛ dɛn. Ɔno yɛ driver. Driver a ɔka deɛ car. Ɔtwi bus kɛseɛ kɔ ɛkwan so. Ɛdeɛ bidie deɛ ɛnyɛ ɔbɛ bidie ɔmmerɛ ɔbidie. Passenger car. Na ɔba wɔnfɛ ntoosi ne nneɛma mma. Wɔde gyeene ne nneɛma bɛ. Ɛne ɛni. Malɛ ni wa bin. Wo ne bɛrima a wɔtu kaa kɛseɛ kɔ akyiri deɛ kɔ ɛtwe mpena. Nneɛma wei nyina Gyebidie mmɔ wo. Gyeene mmɔ wo. Ntoosi mmɔ wo. Paa wɔn sɛ ɛdɔɔso. My lady. Keka ha BJ. Ɛyɛ too much dodo. My lady na ɔn sɛ wobɔ din. Ne baako bi a na ɛbɛbɔ abɛbɔ dɔm. Ɛyɛ too much. Ɔkyɛ me yɛ dɔm na tɔ. My lady. Ɛyɛ deɛ bɛn. My lady. Dabi dabi. Ana kɔ akeka nipa so. My lady mate. Yɛ kɔ sɛ ne si kura kura kura. My lady. Ɛdeɛ nkɔ. Ɔda. Dabi dabi wɔ ha mɛ sɔlá mi yi. Ɔda in court. Adɛ. Ɔbrɛ wo ntoos. Ɔbrɛ ogyebidie. Ɔbrɛ obidie. Ɔbrɛ biribiara bi. Gyeene. Ah, oyiwa, oyiwa, oyiwa. Meka driverfoɔ ɛka kaa kɔ akyiri deɛ ɛne agyae nneɛma wei deɛ saa incentives wei nom deɛ ɛmmɔ ɔda nti na ɔde brɛ na ɛsɛ wodɔ no akɔdim anaasɛ la na mpɛ no afei wobɛdɔɔ no mm. yɛnkɔ yɛ anim ɛna yɛ me me nyinsɛn baeɛ ee na awoyɛ na mewoyɛ mmo ɔbaa na bɛrima bɛrima ɔwɔ mfie sɛn Ɔwɔ one and half. Ok wayɛ adeɛ yɛnkɔ. Nti me kɔ a me nye mo yɛ no na me madi nkan awo baako dada. Nti meka kyerɛɛ no sɛ menyɛ, mekɔsɛe no. Mehui ara sɛ wafrɛ me maame wɔ fon so sɛ mekɔsɛe me Ah, na wowɔ ba baako dada? Mewɔ ba baako dada, nti na me metwɛn sɛ mɛware na mawo me ba no akyi. Nti mehui ara sɛ wafrɛ me maame sɛ menyɛ, mekɔsɛe no. Na me maame sɛ mma mennsɛe no, na me wo panin no ɔnenam hɔ, hwee nyɛɛ no, nti adɛn na mekɔsɛe no. Nti na kyerɛ sɛ wayɛ saa no deɛ kyerɛ sɛ ɔpɛ me. Nna neɛ mewoeɛ. Nti menyem hɔnom bɛyɛ 7 months no, Ɛna girl bi a ɛyɛ m'adamfo ɔbɛyɛ ne ti wɔ m'adwuma mu. Ɛna ɔno no nso n'adamfo bi firi Accra baeɛ. Ɔnkɔnsa bɛpie mu ha pii. Nti na yɛdidi nkɔmmɔ na girl no bɛyɛ. Salum die Salum. Ababaawa kɔhyia ne kwanhyia wɔde no kɔhyia ɔsɔfo azɔɔzɔ yi akɔdi ne turu mu nyinaa Salum hɔ a. Oh, dabi, yɛnkɔe. Nti m'adamfo girl no bɛyɛ ne ti no na ɔde me m'adamfo no ho nkɔmmɔ baeɛ. Sɛ wate sɛ ɔne n'adamfo ɛɛ ɔne n'adamfo no papa da, me m'adamfo no ne ɔpapa da. Ɛna me nso mese saa, ee ɛna ɛyɛ nokorɛ nti na ne maame agya awaleɛ no a ɔkɔ yi, ɛna ɛbɛyɛ nokorɛ na yɛnyɛ obi na ma yɛretwa no adapaa. Ɛwɔ saloon hɔ. Ɛwɔ saloon hɔ, me ne ne mmienu. Ee nti hairdresserfoɔ de nti ntorɔ deɛ nti wobɛtumi agyae ana ɛka adwuma ne ho. Ɛka ho. Ee, wo nso woagye mi anaa? Ɛna aba yɛ wobaayɛ anaa? Anaa broken heart? Ɛ. Obi de asɛm ba a, ɛyɛ na wɔka wopɛ sɛ wɔn sɛ ɛnyɛ sɛ wɔsɛ wɔka bi ba. But ɛ wo ka no korɛ. Anaa broken heart akyew. Ma broken heart nya nkyee me. Kyɛ sɛ obi de asɛm no ba saloon hɔ a. Ɛsɛ sɛ woka bi. Ɛnyɛ sɛ woka bi o, bɛ sɛ yɛ m'adamfo nti no, sɛ yɛ obi hunu deɛ a. Ɛna mo sesaa no guu saloon hɔ. Yɛsesaa no guu hɔ na yɛkaeɛ ara. Mɔ. Nti yɛka wieeɛ ara. Ɛnneɛ yɛ bie, tenabea bɛyɛ wo dea. Yɛka wieeɛ ara kyɛ, ansa koraa na mefa no sɛ me ne me ba no papa rebɛtena anyem. Nti mefa no sɛ ɛno deɛ atwam. Nti mehuiɛ ara ne sɛ m'adamfo no sɛ wakɔbɔ me dua. Ah! Ɛwɔ m'akyi. Nti ne nyinaa bɛrima no na ɛkɔteeɛ. Ɛnna ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ, Sɔfo bi se mayɛ m'adamfo bi bɔne paa nti na ɛwɔ sɛ mepa no kyɛw na wabɔ me dua. Me nso mayɛ a minhu m'adamfo korɔ. Ɛnna ɔno ankasa san kyerɛe sɛ ɛnam sɛ wakɔtete wɔ me nnamfofoɔ bi ano sɛ me ne aba nkasa seeseesei nti no, wabɔ me dua. Nti duabɔ no, na kyerɛ sɛ girl no bɛgyegyeɛ nneɛma a ɔde bɛkɔdane dua no. Ɛnna barima no, yɛkɔyii sika wɔ bank na ɔde sika no kɔtotɔɔ nneɛma no nyinaa baeɛ na yɛkɔdanee dua no firii hɔ. Nti ma afei deɛ saa asɛm no bɛsii yi a, bɛɛma yi se mayɛ, mahye ne sika. Ɛwɔ kwan bɛɛ so? Ɛkwan sɛ manya asɛm, makɔdi me torɔ no a manya asɛm no nti, me makye ne sika. Na deɛ torɔ no mokɔdiiɛ no, yɛ duabɔ bɛɛ mu? Ah, girl no se wabɔ me me dua. Nti mokɔdanee? Nti yɛkɔdanee. Ɛka sɛn na wɔbɔɔyɛ? Ɔbɔɔ ka 60 million. Ah, ɔnyaa o. Ɔbaa deɛ ɔdi ntorɔ na yɛbɔ odua a, bɛɛma ɔbɔ ka a, ɔgyaa o. Wobɔ akɔnkɔnsafoɔ dodo. Maa sɛ ɔno me ne no te, ɔno nso nyaa asɛm ma me taa n'akyi. Ɛdeɛn asɛm na ɔkɔnyaae? Me ne no, na me ne no nni hɔ sɛ deɛ ɛteɛ no a me deɛ no kyerɛkyerɛ mu no. Ɔkɔɔ na ɔtwi kaa kɔ Nkran, ɛna ɔno, obi de ne fon asɛm ɛbɛtoo ne so. Nti saa tɛm mu ɔme nso na me ne no te. Nti obi, ɔ, ɔmo frɛ no sɛ wanya load, nti ɛdeɛ yɛn nyinaa yɛkɔ, yɛkɔ, saa da no kɔ, ɔnni sika ɔde tɔ fuel, na maa no 100 cedis sɛ yɛnkɔfa load yi deɛ ɔbɛnya sika aba na yɛde adidi. Afei deɛ yɛkɔɔeɛ a, Yɛkɔeɛ a, polisifoɔ. Maa no so kakra, ɔbaa fɛɛfɛ. Maa yɛkɔeɛ a, ɛyi, adum polisifoɔ na abɛkye me kunu yi. Ei, me yam hyehye me, afei na menyem foforɔ. Ɛna yɛde yɛ yɛde yɛ duru ɛyi baabi a wɔkye arobɛsfoɔ a wɔde wɔn hyɛ no. Nti ɛhɔ nom na wɔbɛka bɛka bɛka papa no a ɔboa me kunu maa no tua ne fon ne sika no, ɔyare. Ne nan ase nyinaa ataataa nti ɔno wɔn a wɔde ne ka biara wɔregye ne sika. Yɛ bɛka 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 ɔse yɛde bɛrima no tum na ɔwɔ wukula a wɔpɛ because wɔbu ne kwasea. Na me paa papa yi kyɛw asɛ maa me yi movie wɔ police station hɔ. Me paa papa ne kyɛw paa ne kyɛw paa ne kyɛw paa ne kyɛw paa ne kyɛw. Ɛna wɔn bɛka ne sɛ agye sɛ wɔn gye yɛ kaa no si hɔ na yɛn kɔkɔ pɛ sika. Ɛba nti instant hɔ no ara na ya ma mafrɛ me maame, me nua girl kɔ nursing, ne school fees na me maame asɛnde, susu bi a meto na papa no nso asɛnde. Nti na kyerɛ sɛ yɛnya hɔnom no bɛyɛ 30,000 sɛ 25 ɛna yɛde maa polisifoɔ no na wɔn gyaeɛ na yɛkɔɔɛ. Nti wɔn kaa sɛ Monday yɛmfa deɛ aka mmɛsɔ so. Nti Monday na yɛkɔ withdraw sika no aka no nyinaa na yɛde kɔmaa wɔn. Nti maa sɛ hɔ no me nso mayɛ m'afa mu deɛ. Deɛ nti deɛn na asi? Nti deɛ asi ne sɛ bɛɛma no me ne no nyem yɛ a yɛwoo yɛ no a saa issues wei no nyinaa baeɛ no ɛna ɔne me koko koko ntɔkwa ɔtwetwe mpena nti me nso ɛyɛ me ya na metwe kora nti Ɔbaa no a ɔne no retwetwetwetwe mpena no yɛ me me ho nipa baako a bɛatwam, second one ɔbɛyɛ ne ti wɔ me hɔ. Mesan ne no na ɛkɔ asɔre. Baasere. Baasere naa. Emu gu yɛn anim ase o. Ɛnɛ deɛ magye m'ani so o. Magye m'ani so o. Asɔre mma o. Asɔre mma. Presbyfoɔ mma. YPG foɔ mma ayi o. Yɛsɛn mu o. Papa no ma sɔfoɔ yi. Katkisifoɔ yi. Monsɔre o. Monsɔre. Monsɔre. Na nneɛma ɛyɛ agye nsɛm. Nneɛma ɛtoto agyegye mu. Lɛti bere yi o. Lɛti bere yi. Nneɛma ɛtoto agyegye mu. Nneɛma ɛtoto agyegye mu. Ɔda. Yɛyɛ lɛnti nyina la. Yɛakyere kɔm yɛ m'anim ayi no mpem titi me soɔ. Ɛnkyerɛ baasrɛfoɔ maayewa bi deɛ sɛbi yɛsɔ mo twam deɛ ɛnyɛ lɛnti. Moafifim sɛ bayabaya ne yɛsɛ mu ɛde wɔ mu ɛfikyiri mu ɛna nwani yɛafikyiri ne sɛ ne twa mu. Mɔdeɛ mo yɛnkɔe. Nti maa Girl no bɛyɛ ne ti wɔ me hɔ ɛna da bi na me kunu no gyina hɔ ɛna ɔse wo kunu wɔfrɛ me Afantwo meyɛ me ho te sɛ deɛ mante no nti girl no kaa saa na mese ei sɛ sɛn me me kunu meka wɔ me tirim sɛ me kunu afrɛ wo Afantwo te sɛ deɛ wante no nti ɛhɔ no na adwenbɔne aba me tirim enti mekɔɔ fie no na me number ɛfrɛ me kunu. Ei Ɛna me yɛ na me se hwan na ɛfrɛ wo yi nti me kɔ hwɛɛ number na ɛfrɛ phone na ɛwo deɛ ɛfrɛ ne cell phone. Maa na ɛyɛ me dea ɛyɛ me me dea na ɔgye yɛ bɛrima no gye yɛ na ɔmaa me yam. Wo deɛ mu kura asesɛ mu no kasa. Ɛna ɔmaa me yam nti no phone no ɛyɛ me dea nti me tumi fa no deɛ me pɛ biara ɔntumi nyɛ me hwee. Ei. Ɛna sɛ maa me phone na wagye. Ayo. Nti ɔbaa deɛ nso deɛ wogye a womfa wo ho ndi. Nti me nso mesi ne kɔn so sɛ ɔmfa me phone ma me. Ɔtwe ne mpena deɛ a megye me phone. Ɔno nso sɛ ɔmfa phone no ma me. Asɛm no yɛnni nwie ba asɛ wo asɛm ɔden bi sei asɛ wo wonyɛ. Meyɛ. Mm, wonyɛ papa wonyɛ papa bi agu m'anim ase asɔre ba wabɔ dam paa na waba abɛtena wakɔ asɛm sɔre kɔ the case is in face mɛto ntwiri baabi na me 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 wɔ fotuo na akɔpɛ foforɔ na case wei deɛ me me ama sɔre ba. Ka sɛ. Nti ɛyɛɛ saa no, ɛna mefefa bɛɛma no phone na mehuu sɛ ɔne girl no wɔ biribi yɛ. Ɛna mebisaa bɛɛma no sɛ, girl no a mene no kɔ asɔre na ɔne no retwe mpena? Ɔse daabi o, ɛyɛ obi wɔ kwan so na ɔse memfa nneɛma mmlɛ no na ɛdɛn dɛn. Ah, m'adwene mu ntene me. Ɛna mesii kwan so, n'adamfo bi hyehyɛɛ mɔwerɛ wɔ hɔ. Ɛna mekɔka kyerɛɛ no sɛ mepɛ n'adamfo asomasi number. Ɛna ɔse ade na mese ɛnyɛ biribiara. Ɔbɛyi ne ti akyerɛ me nti mefrɛ no ɛne no adi nkɔmmɔ bi. Ɛna ɔde number no ma me. Nti mehwɛɛ na ɛyɛ Ma girl no number na me frɛɛ catechist sɛ girl bi kɔ yɛ asɔre ɔne me kunu twe mpena nti. Catechist na akɔ frɛ no kɔ twe mpena bɛrima no ayɛ ɔho adeɛ catechist kura no. Maa ne yɛ atotɔ yɛ nneɛma a yɛbɛyɛ. Na ma yɛ a catechist kura no ɔno wɔsɔ mpena twe so sosɔ mpena twe so. Yɛde asɔre catechist. Maa na ɔyɛ yɛ counseling. Tɛkyi my deɛ. Papa Boahen deɛ ɔnyɛ saa nsɛm hunu yɛ o. Ma Madam Vida Ofosu Tabiri, who born talk, ɔno bɛyɛ sɔ mpratwe so. Me baa Kumase, Presby Katis fufuo bi, wɔn nso ba nyɛ. Wo kae baako bi, Asante Akyem Awogo, wɔn nso no abaayewa bi kɔ nye mo yɛ nsɛm sɛ pasakyaa. Me tena so mpa nkɔmɔ so, katikis foɔ mmienu ba aserefoɔ, ɛna wɔn nso, ɛ wo te katikis a, sosɔ mpratwe so. Na me mpo de sɛ katkis ka me bɛkɔ kɔɔso no bi a me maame wu yɛ a mankɔ ka kyɛ ntwe abaa yɛnkɔ yɛ abaa ya. Ɛnti ma me frɛɛ katkis bɔɔ no amaneɛ no ɛna yɛ katkis yere ɛyɛ sɛ ɔbɛfrɛ lady no ɔfrɛɛ lady no a lady no sɛ ɔno deɛ ɔmba asɔre hɔ ɔyɛ later na ɔte fa hɔ kɔ asɔre wɔ tafo presby. Ayo. Nti na kyerɛ sɛ ɔma ntumi anka asɛm no ɛna ɛyɛɛ me ne bɛɛma no so ntɔkwa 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 saa nti ɛma me meyɛɛ no ɛho ahometeɛ. Ɔse mentu mfiri ne dɛm, mammɔ ne dua. Ɔse mentu mfiri ne dɛm. Ɛna mese mentu ɛdan no, me ne ne mmienu nyinaa na ɛbɛhan nti mentu deɛ ɔma me sika no mfa nkɔ han dan. Ɛna ɔno nso kɔfaa 40 million brɛɛ me sɛ memfa nkɔ han dan. Ɛna megyee sika na ɔhyɛɛ me 2 weeks sɛ memfa. Nti na yɛ ntɔkwa ntɔkwa no kɔ. Ɔyɛ a na walɔke lɔke pono na ɔde key no apue. Na mennya kwan ndware akora no saa tam na akora no ɔbɛyɛ 8 months nti mentumi ndware no. Menyɛ no hwee, wa watutu gas a mede noa aduane, wa disconnect light. Menya hwee na mede ayɛ, nti na me ho mete. Ɛyɛ me ya, ɛna mede kɔɔ police station wɔ Afrantwo sɛ ɔmo ngye ɛɛ mekɔ kyerɛkyerɛ mu sei a, ɛna ɔmo ɔmo ngye key no bi ma me sɛdeɛ ɛbɛyɛ a menya kwan awura dan mu hɔ. Ɛna polisifoɔ nso ankosi aga, ɛna mede kɔtoo ne fie wura anim, nti ne fie wura Yɛ fiewura na ɛgyee key no bi na ma ɔde maa me ɛna ɔhyɛɛ me 2 weeks sɛ menyiyi me nneɛma ɛna mesi yoo nti 2 weeks no anso. Woyɛ crown girl ankasa. Ɛna maa meyii me nneɛma meyii me nneɛma ɔbaa no a me ne no reko ho no na wakɔfa saa girl no de no aba abɛtena dan no mu. Ka sɛ. Ɛna meteeɛ na mekɔɔ girl no hɔ na me ne girl no ka kyerɛ no sɛ adɛn na ɔyɛ saa. Ɔne bɛrima no twe mpa. Meka kyerɛ no sɛ sɛ nam ne so na me ne no gya meba bɛbɔ no dua. Ɔsɛ wate ɔgye ne dua bɔ na mebɔɔ no dua. Wobɔ girl no dua? Asɔre no wokɔ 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 asɔre dɛm ɛdi sɛn? Ma yɛ wɔ ne yɛwɔ me tum. Na wokɔ anaa wagyae? Me me girl no yɛɛ saa deɛ menkɔ bio. Ɛnea mo ba aka nokorɛ because pastor ni abaayewa bi ani hɔ a yɛtetew presby asɔre dan mu a saa attitude wei bɛyɛ yi ɛbɛ Maa dua bɔ no maa nhyɛ da mmɔ dua. Na yɛdɛ na abɔ dua. Maa mbɔ mi sɛ biribi na ɛde hunahuna. Wodi deɛ na ehunahuna bi enwura bɛn na ade hunahuna no. Mede ekuro obi kuro mu din bi na mede bɔ ne dua. Eti ɛyɛ sɛ ɛna kosi sɛ. Nti ɛna wɔn kaa se yɛn da ne dua no na mi si mi da mi mmɔ ne dua biara. Ɛna wɔn bɛka bɛka wɔn sɛ yɛn dane yɛkɔ dane nti yɛkɔ dane yɛ na mepaa me kunu ne kyɛw sɛ ntɔkwa ne baa me didii n'atɛm yɛ nse nti wɔn fa me bɔ ne nkyɛ me na yɛn tena ne yɛn hwɛ akora me kunu ne sɛ da ɔne me ntena bi ɛna me too maa adwuma na maa me te me baabi afei deɛ me tete ya bɛɛ one month ne sɛ bɛrima ne sɛ ɔkɔware ɔkɔware hwan ɔkɔware lady no mhm. Kɔware lady na me sɛ mente aseɛ na mefrɛ bɛrima no sɛ sɛ ɔkɔware a me ne no atena 3 years masan awo ama no. Nti no wabu me kwasea nti ɔmpɛ sika bi mbrɛ me no ansa na wakɔware no aware. Wɔse wɔnni hwee a wɔde rema me. Wo ne ne ntam te duru sɛn ansa na ayɛ sɛ wɔrekɔware? Moagyae aduru sɛn? Yɛgyae bɛyɛ 6 months ni. Bosome 6 ni. Obiara te ne baabi. Obiara te ne Wowɔ baabi. mpena, wotua no wowɔ mpena. Maame nyɛ nyɛ bi. Woboa Maya. me me say I put it to you sɛ wowɔ mpena. Maame, nyɛ Wopɛ nyɛ agyegye wa na me ma bra pa ma odua. Awura, Oh, eh, tie, ma. tie. Seesei no, bra no, wopɛ no. Ma daabi, sɛ sɛ ɔsɛ ɔkɔware. Tie, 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 tie. Adwoa tie. Maame. Wo ne ne te. Ɛna ɔrehaw, ɔde ma asɛm. Ɛna separation aba. Ɛna wate wo ho. Akɔtena wo baabi. Akora no ɔhwɛ no. Ne ba no ɔhwɛ no. Ɔhwɛ but ɛnyɛ yie. Sɛ wo nso wo nso woyɛ adwuma kakra no nti wobɛ support. Ɔhwɛ ne ba. Seesei no bra no, wode ne yɛ dɛn? Ma deɛ mefa ne nyɛ biribiara bi mu but wa waste me time ama no atena ne ho ayɛ kasakasa na ma abufuo na ɛbaeɛ. Na me sesa me Enti seesei wɔnyɛ wo dɛn? Enti wɔ so ɔkɔwale deɛ wɔn mahu sɛ me yɛ nwale me. Nti sɛ ɔno ne kɔwale Wo deɛ a. suban a wode tia yi, adwoa me koraa sɛbe wofɛle me yi, wonni me baabi a na wɔatete nti wotumi sɛ ɔno deɛ ɔbɛtete ntasuo koraa agu ne so. Wonyɛ. Mmea na me ba no, mese wonyɛ. Enti aberanteɛ no, yɛntie ne deɛ ba wotumi sɛ ɔno nso wate bi ahwia paa. Ah, ɛna ɔte koli. Adeɛ a mepɔ asɔsɔ ne bra bɛkyea me nsam. Mmɔ ka nokorɛ dodo. Yee, piesie. Ɛbɔ, bɔ, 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 bɔ. Ah, da no ho. Twa 360. Ah, ɛkyerɛ kama, ani anim kama. Mmɔ, mmɔ, hwɛ. Ei. Ei, adwo fosua. Eti IBJ momfrɛ no ma yɛn ɛ. Eti me deɛ sɛ ka wobɛtie me a. Woyɛ nice lady. Bɛrima a wo ne ne te hɔ no concentrate na sesa wo suban na wɔnware wo. Maa mate but ɛnyɛ saa o. Wɔgu m'anim ase didi m'atɛm na membu adeɛ na sei na Nokorɛ wo mu adeɛ. Maa mebu adeɛ ba mebu na ɛyɛ a na efu ntɛntɛm. Ɛnna abufuo no adane dam ama wo. Mu adeɛ. Eti because wo boy no mentie ne deɛ but wobɛha no. Wobɛha no paa yɛ mmaa no a yɛha mmarima taataa mmarima wo phone da hɔ a wafa saa nneɛma no wote wobɛteetee no ama bra no n'ani nye. Hello interview hello hey, IBG aduru hɔ bi aba hello esi swing esi swing hello. Hello, mami mi ba kyɛn. Alex, wo te sɛn? Bɛyɛ me sɛ me show yi wotie hɔ. Me show yi a meyɛ wotie bi anaa? Hello Alex. Hello. Alex ɛte sɛn? Yɛfrɛ me baabi a wɔn dede bi wɔ hɔ kakra. Wonyina yie ma me mepaw kyɛw a. Hello. Hello abidi careful ɔsi adeɛ bi a waka bom no kate no. Hello Alex. Hello Alex. Alex. Awurade Nyankopɔn. Wosan frɛ anaa? Yɛbɔ yɛn ho mmɔden bi ase ebenya Alex. Ɔde abɛdan yɛ sɛ abɔfra bi ayera. Ababaawa yɛfrɛ no Abra Matilda. Akwadaa abaayewa, mfinhyia 13. Ɔfiri fie March 12. Ɔyɛ nipa kɔkɔɔ, ɔyɛ korokorowa. Na ɔfiri fie anɔpa nonsia wɔ Mɛdoma. Hello. W'ani atwa no so Alex. 05. Obi. Pakyɛ ɛte sɛn? Yoo, meda ase paa sɛ wiɛ wate me frɛ na ababaawa bi yɛfrɛ no Adwo Afosua, wonim no? Ɔde n'asɛm bi abɛdan me na deɛ ɛdi kan metiee ne nkasaeɛ mu daagona soo no no, mepɛ sɛ metie wo nso deɛ. Ɔso ɔne watena ɛna moabreki bɛyɛ 6 months nie. Akwadaa baako wɔ mo ntam. Wokɔ akɔware, eti wabu ne kwaseɛ nti ɔpɛ sɛ wosum no. Mepaakyɛw Alex, asɛm a mebɛyi kan nokorɛ bi wɔ mu? Asɛm no koraa na menim sɛ court foɔ no koraa na wɔde ma kɔ court agye sɛ asɛm no wɔ court a wɔn koraa fɛn sɛ kyerɛ no. Wɔde wakɔ court. Ɛna asɛm yi a wɔka no menim asɛm no. Wɔde wakɔ court. Ɛna na de me kɔɔ. Daba yi. Efa ne sɛ ewi ewi tumi. Sɛ ɔmo mɛyɛ dɛ ɔmo mɛsa awadeɛ no. Alex mepaakyɛw ɛɛ mepaakyɛw mɛni nkɔmɔ ketewa bi adwoa sɛn na ne suban te obu ade anaa omu ade. Wo adwoa yi sɛn na ne suban teɛ nti a wanwale no a wo ne no awo kama na akɔwale ɔbaa foforɔ yi. Mama, ɔmu adeɛ o. Ɔmu adeɛ. Ɔtumi didi ma tɛm ne a ne mma ne twa kama ne maame so ɔtumi didi me ma tɛm. Nti madamfo kora ɔwɔ ne madamfo ne ɔdidi ma tɛm mama me me hyɛ ase ne mmoa. Na kyerɛ sɛ. Hyɛ ase so no, hyɛ ase so na mama ahwɛ no kɔ ɔde me ɔno a ɔde me kɔɔ ne ka. Wɔde wakɔ ɔyere pa nso. Mahan dan ama no. Ɔsan se me akora no menhwɛ no sɛ apɔn no ɛfɛ no sɛ akora a onya wɔn yi akora. Ewie wosi yɛn so no akora no di esi no. Mesan de bi ka ho ma nyɛ 500. Ne nyinaa akyi ɔde bi na ɔde ma kɔ court. Yɛsi asɛm no kɔ wɔ court a. Okay. Mepakyɛw, mepakyɛw. Maka asɛm no wɔ court awie. Mepakyɛw. Eti court ka asɛn. Kɔɔto no buaa sɛn? Daabi, mempɛ sɛ ɔbɛka asɛm a ɔboa. Eti wo wo na ɔde wo kɔɔeɛ. Kɔɔto no buaa sɛn? Menkɔbusa no, wabɛtwa ntorɔ. Mese mempɛ sɛ mɛbusa no ama no atwa torɔ. Mokɔɔeɛ no, kɔɔto no buaa asɛm no sɛn? Ah, ɔse, yɛsie no mabu no kwasia. Ɛna obisa ne sɛ ma hwan dɛn ama no. Mehwɛ me ba na ɔse, ah, ɛna ɔse ɔno ne bɛgye me sɛn. Ɛna ɔse ɔbɛgye me 300 million. Adwoa no sɛ ɔbɛgye me 300 million. 300 million. Ɛna ɔse, ah, obi a ma hwan dɛn hwɛ me ba no deɛ, ɛna ti na ɔbɛgye me 300 million. Ɛna ɔka asɛm nyinaa bɔ mu sɛ mema no 50 million. Na wode ama no? Ɛbɛtɔ asɛ ɛtɔ na ɛkɔ hɔ ɔmo san frɛ me na maa mi na jɛɛji. Aa nti ka ɔkyena na wayɛ wadwene sɛ ɔkyena na wayɛ wadwene sɛ ɔde sika no bɛma no. Hwan na ɛboa? Nipa no ka sɛ wo so ɔboa. Hwan na ɛboa? Ɔka na wogyina hɔ. Ɔna ɔsɛ ne boa a judge na amfrɛ no ɛno na wamfrɛ no. Mepatwɔ adwoa ɛno a judge ne frɛ o. Ɔse judge bi amfrɛ no o. Mama mɛtumi de mɛtumi ayɛ no conference call na ɔno awaka akyerɛ. Daabi judge deɛ bi a no ntumi mɛka nsa wɔ so saa. Mepatwɔ kɔɔto na mokɔɛ anaa legal aid? Mepatwɔ sɛ. Moankɔ kɔɔto mokɔɔ legal aid meboa. Na adwoa adɛn na wosi 55,000 ɔmpɛ. Ma menya me na megye tum mu sɛ megye 5,000 me mesi megye ne 300 million na ɔnkɔ wale na awareɛ because ɛnyɛ ɔno anka me ne Ghana anka mekɔ aburokyire. Ayɛ adɛn nti? Sɛ me me ne ne tene menya kunu anka ɔbɛwale me ɛna me me dɔ wo nti me me meka kyerɛ ɔmo sɛ me na me ne Alex tene maa me sɛ menya ne dɛn. Na megyae ɔno na medii w'akyi. Na sɛ mfomso aba na wayɛ me na maa mayɛ obi na sɛ yɛako a, ɔsi me mu adeɛ nti no wonwale me. Wokɔwale obi foforɔ deɛ, maa mente aseɛ. Nyɛ sɛ awaleɛ no deɛ ɔnwale. Alex! Alex! Awaleɛ no reba so da bɛn? Sunday. Da bɛn na woyɛ ayeforɔ no? Da bɛn na woyɛ ayeforɔ no? Ah, da bɛn na woyɛ w'ayeforɔ no? Mepaakyɛw Alex wobɛtumi aba na nka me ne wo ahyia fiti ɔkyena anaa yawada because wakɔgye Salmon so ahwɛ ɔba abɛsaa awadeɛ no o. Wagye nsama krataa kura na ɔde abɛkyerɛ yɛn. Wakɔgye nsama krataa kura na ɔpɛ sɛ ɔde bɛsaa awadeɛ no o. Eti ka mehyia wo ne wo ne na nka bɛboa na yɛn nso ɔto biribiara a ɔto na nkɔyɛ. Wakɔgye nsama krataa kura no. Mese wakɔgye sama nkrataa kura no o. Mepatwa wobɛtumi aba aba ɔkyena me ne wo ne wɔ no ne yɛntena ase na yɛhu deɛ ɛbɛyɛ na ɛmmoa nyɛ sɛ ɔbɛmo abɔ ka gɛɛ no bɔne abɛntiri ɛno deɛ berɛ a legal aid na wɔnyɛ kɔɔto o wakɔgye kɔɔto nsama krataa nkasa ɛkuta no Bra! Yo! Womfrɛ hwan na ɔmmra? Ma 5000 deɛ mengye. Mengye 5000 because me me maame no bi wɔ hɔ na ɔbɔɔ n'ani kyerɛ me sɛ nyɛ hwee. Me Wɔse 5000. Ɛnso so wɔboa. Wɔsesa wo dan mu nneɛma nyinaa. Wɔboa wɔboa wɔboa. Alex. Alex yee! Gyae wɔn a wo ne wɔn kasa wɔ akyire no wae na tie na deɛ ɔreyɛ no ɛbɛha wo. Mese ɔkyena anaa yawada wobɛtumi aba wo ne abaayewa yi na me ne mo ahyia. Mese ɔkyena anaasɛ yawada wobɛtumi aba me ahyia. Deɛ ɔde fa hɔ na ade bɛkɔ. Yoo yate. Ɛyɛ menni adagye a mɛsoso wei so. Yini firi mu ayɛ abidi. Na case no de kɔ ɔyere pa. Womfa nkɔ radio station bia. Na me de ba ase. Ɛna. Talk show. Kasa, kasa. Mede kɔɔ legal aid hɔ nom, ɛna mekɔ kyerɛkyerɛ mu kyerɛɛ wɔn. Nti maame bi a ɔwɔ hɔ, mm. ɛna ɛka kyerɛɛ me sɛ, ɔbɔɔ n'ani kyerɛɛ me sɛ nyɛ hwee, mengye 5000. Na me megyee. Afei dɛ megyee a, ɔsan de me nenam, ɛna ɔka me hyehyee nyinaa no, 50 million pɛ na yɛtumi gye maa me. Na kyerɛ sɛ wɔpɛ sɛ ɔgu m'anim ase. Bɛ mmantam nso na yɛn nyinaa yɛte. Ɛna wo nso wokɔ akɔware, woagu m'anim ase na memu ade memu adeɛ nso ma ɛyɛ. Maame, mu deɛ wommu adeɛ, yɛnka nokorɛ nkyerɛ wo, wommu adeɛ. Sɛ ɔbɛsesa wo suban a ɛbɛboa wo. Nyɛ saa with this attitude deɛ, bɛrima biara na ɔbɛwale wo. Wommu adeɛ. Ɛna ase atafere w'ani ase bi sɛi, womfa bɔgɛ nyɛ so a, ɛnyɛ. Wɔse sese, wɔse waha adan ama wo. Ah, ɔma me 40 million sɛ mefa nkɔ han. Ɛna ɔso ɔhwɛ ne ba nso. Ma wɔnhwɛ ne yie. Bosome, akwadaa no wɔ one and half year. Ɛfiri sɛ me ne no gyaeɛ, bosome bi ɔbrɛ akwadaa no 4 million. Mɛtɔ pampers, ɛno bi na mebɛma no aduane adi. Meka kyerɛ no sɛ ɛnso Na no. sɛ wo nso wobɛ support bi. Maame, Maame, adwuma no, nyɛ ɛnyɛ da mmarima biara no na nyinaa. mekɔ a Tie, ɛbra. tie, tie, tie. Mo ne mmarima no wo a, ɛso deɛ no nyinaa nna mmarima so o. Woyɛ bi na ɔno nso yɛ bi. Nti wama wo 400 a, ɛnyɛ a ɛyɛ kasakyerɛ. Ɛne ɛɛ ɔdɔ so but the way a wotie yi nyɛ deɛ ano ne bɛka no ɔdɔ so da wobɛdi n'atɛm. Sɛ sika ne nso no ɔsi deɛ ɔbɛnya ano no meka ɔsi deɛ menya ano no ne school fees mesi bosome wɔn gye ne 2 million ɔsi ɔnya ɔntua. IBJ mu deɛ momfrɛ no sɛ ɔkyena na ayɛ awada wo mmra ne yɛnhyia anyɛ saa deɛ a agye dɛ kɔgye injunction na yɛde kɔ bea awadeɛ no so ma no fɛfɛɛfɛ Mr. Champɔto nte ho. Sɔfo Maame, meda ase. Sɔfo Maame, adeɛ baako a ɛyɛ a ɛsɛ sɛ yɛsua ne sɛ, sɛ yɛdi kan yɛ mfomsoɔ a, ɛnsɛ sɛ yɛtoa so kɔyɛ saa mfomsoɔ no bio. Akwadaa yi, woasi so, woawo baako, woannya kunu. Ɛɛ, sɛbe wo maame ate wo ba. Awurade adom, woasua adwuma, woapɔn wo ho, wowɔ wo nkwadaa a wogye w'adwuma kamakamakamakama a wogye wo sika. Mmarima yi abu wo so, woakɔyi baako na agya wo ne no te hɔ no. Nka w'asɛdeɛ ne sɛ baako na woyii no no, wobɛhwɛ ma biribiara ayɛ kama sɛdeɛ ɔrekasa yi a ɛyɛ a mehwɛ no a mebodabod m'ani hwɛ no yi. Kyerɛ sɛ, ɛɛ, ne nneyɛɛ bi wɔ hɔnom a ɛnyɛ. Ɛnsɔ ani, na ɛnyɛ afidie yi so na yɛba abɛsampam no. Ɛn, ɛn, ɛyɛ sɛ nka wɔto no bo ase, na baako no a ɔde atan dan no nti no, nka ɔbrɛ ne ho ase na nka wei sei no, nka ɛyɛ yie ma no. Sɛ bɛ, bɛrima no ayɛ mfomsoɔ, sɛ ɔnya mfomsoɔ, sɛ wo na woayɛ mfomsoɔ koraa no a, wopɛ biribi yɛ de akɔ kɔtɔkɔ nti no, ɛsɛ sɛ nka wogyimi kakra. Amma no saa, ɛna akɔba no sɛ seesei no, wo nneɛma nyinaa abɔ wo. Bɛrima yi, w'adamfo na wakɔ akɔware no. W'adamfo yi koraa, mpo, sɛ yɛse wawo nan o, Sɔfo maame, wawo nan kyɛ gɛn na wo nan a kyɛ sɛ. Girl no awo nan. Ɔno de nan na abɛgye wo tu. Ɔbɛgye w'adeɛ. Ɛne ɛyɛ adwoa. Sɔfo maame. Wɔnyɛ ne homework yie. Sɛ ɔbaa tumi de nan abɛgye tu deɛ. Abɛgye deɛ nyɛ kyɛ sɛ wɔnyɛ homework yie. Ɛna sɛ sɛ ɔno de nan ne bɛyɛ ayeforɔ. Ayi sɔfo maame ne kyɛ sɛ bɛrima no akɔmpɛ wɔn mmienu sɔfo maame nyɛ wo soso o bɛrima no akɔmpɛ wɔn mmienu o sɛnea wotu na yɛ wo mu no. Nkwa nan. Dabɛn na wobɛhwɛ wɔn aka wo deɛ a ne ne bɛho na wo deɛ. Ɛno deɛ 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 ebi koraa na wɔn nkɔnkɔhwɛ no koraa no ebi koraa na wo na ɔde pam wo a who knows. Ɛno nti nea yɛka ne sɛ nea meka ne sɛ ɛɛ bɛrima no wakɔmpɛ wɔn mmienu ɛna wɔhwɛ mu ɛna wɔyi baako bɔnfɔn no deɛ ɛnka hwee ne mu asetena ne ne anidie no yɛ a wɔka ho asɛm no yɛka ho asɛm ebi na bɛ bɛ bɛrima no ahu nti ɔno no no sɛbi sɛbi o ɛkwan no a ɛyɛ anka ɔno nko ɔpɛ no wɔanya ne saa sɛdeɛ na wotu no foɔ no nka bɛyɛ a nka wɔntwa so na wɔntra ne baabi sɛ sɛ yɛyɛ a wɔbɛ afidie so sɔfo maame obi wɔ nom a na wo ne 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 n'adeɛ no nhyia obi bɛtumi afrɛ yɛ aka kyerɛ wo sɛ ɔbɛware wo ebi aba ah sɔfo maame me deɛ nea nea meka sɛ awura one nkɔbɔ ababaa ne dua two ɛmfa injunction kɔto biribiara so three bɔ mpa yɛ twa so mese wobɛ tie ma meka asɛm kyerɛ wɔ ha sɛ twa so 50 million wɔ so de si ho a wode gye kwasiebu na wabu wo a akatua no kɔ no so yɛtu fura nna to hɔ na na wo kasa ha wobɛ me nkama di dwuma dadaada yɛpɛ kura ma wɔ afidie so a wososo tɔ no yiyi ano ha bɛma wɔn na ɛpɛ saa sɔfo maame yɛntu no fo na sɛbesɛbe wɔnyɛ mu Bɛma no wɔn deɛ ɔnkɔ ɔbu no kwasea ma ne nneɛma nyinaa bɔ na ɔnkɔ mm. Nyankopɔn na ɛma onipa yɛ ɔdefoɔ. Awurade bɛhwɛ no ama ne kunu no bi. Mesi Awurade bɛhwɛ wo ama kunu no bi. Bɛma no sɛbesɛbe wɔmpɛ wo ɛna sɛbesɛbe wɔayɛ no adwene sɛ ɔbɛgya wo 50 million ɛyɛ sika nso ɛnyɛ sika. Wo deɛ gye manfa ne musuo ɛnkɔ. Sɔfo maame fɛ ne so ɔba a nea ɔbɛka biara no wo deɛ gye sika no na start bu bra abrabɔ foforɔ na te ase na ne Nyankopɔn nkasa na hwɛ wo hyɛbrɛ mu yie Onyankopɔn ɛbɛsoma obi ama w'ani agye na waka sɛ mebaa sompa no sɛ aboa me mɛne fi ne mu so nkɔ ɛmu ne dua wɔte mka kyerɛ no ah awuraba hwɛ m'anim nam no nkasa ɛmu ne dua ne ba no deɛ sɛ 4 million ɛyɛ ne age no na ɔfa bi sɔ so nyɛ bɛma nko na ɛhwɛ ba sɛ ma no asi adwoa hwɛ hwɛ m'anim hwɛ wo ho fɛ Wotua wo yafunu, yɛka so awo mmienu kura obi annye nni. Adɛn na wobɛdidi wei akyi? Sɛ na wasu wayɛ me deɛ na wabu me kwasa. Wo nso ne bɛrima ne te. Ɔn sɛ woyɛ saa bɛrima no a wo ne ne te ɔno kura wogu n'anim ase. Mpena. Saa boy no a na ɔwɔ magazine no kwan fa so a no ne gya ɔn sɛ wanyɛ ade. Wahu sɛ wanyɛ ade. Karma ɛyɛ adwuma o. Ɛno na Nyame de ayɛ wo saa no, nyɛ biribiara. Enti gye wo mfomsoɔ tom sɛ tie, Adwoa, wo fom obi. Ɛna sɛ bronsam nso na ɛkɔyii wei brɛɛ wo a, ɔno nso de abɛhyɛ w'ani. Seesei no ɛyɛ w'ani na ayɛ sɛ woma no da wo. 50 million ɛmfa nkyɛ no. Sɛ one cedi koraa gye. na sɛ ɛnea wode bɛtɔ kosua koraa akye awea da wo dɛm ateta a wahu sɛ wo nso deɛ ɔnya firi mu no na yi w'ani na yɛ w'adwuma na wɔmfa ne bɔnfo na wo nso kɔtra baabi na hwɛ deɛ nyame bɛyɛ wo na wɔnhwɛ ne ba sɛ ne ba no na ɔyɛ n'adwene sɛ ɔnhwɛ ne deɛ a waba ama yɛatwe ne pa ne support afa ne turum ama wo anaa still a wobɛtwe awadeɛ no ma nso. Na mesi sika no wɔbɛkɔ akɔgu m'anim ase sɛ obi a akɔ kɔɔto sɛ 50 million pɛ na metumi ɛka na megyeeɛ. Me nso manka sɛ mɛgye no saa. Ɔbɛkɔ akɔkasa, ɔno ɔkasa. Ɔbɛkɔ ɛbɛyɛ me ya sɛ maba na wagu m'anim ase. Nti ɛsɛ menyɛ dɛn? Nti sika no sua. Ɛnyɛ saa na wale medɔ Nyame sɛ ɔnwale. Wobɛkɔyɛ dɛn? Mede mɛkɔ akɔbɔ ne dua. Wobɛkɔbɔ ne dua? Asɔre no deɛ nkɔ bie mu o. Ma me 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 ma no Alex mfa ne ho ndi da because wagu m'anim ase ɔma ntam ayɛ te. Nti me nso ɔwɔ sɛ me nso megu n'anim ase bi. Ei! Ogu w'anim ase sɛn? Sɛ ma me me ne wo te no, ɔmo me ɔmo se megya wo megya wo, me madi me bɔhyɛ so mangya wo. Na ntɔkwa aba wayɛ me na me so Adɛn nti na wo ne no teɛ sɛ wobɛgyaa no? Na ɛsɛ wo suban te sɛn ntia? Dabi sɛ me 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 huu no no like um, ɔnhyɛ da nni bi nti no me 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 tee n'asɛm ne ne tena me me yɛ m'afam deɛ biara sɛ Ɛsɛ woyɛ how high kyɛn no. Sɛ ɔbɛkɔ soro na yɛayɛ kama. Nti metuu m'ani too baabi a na me ne no te kamakama. Ɛne sɛ ɔno mmom bɛkyerɛ wo nyansa no. Kɔsɛ, wate? Abusuafoɔ, 3P garlic mixture. Yɛnkɔ nkɔgye bi ɛ. Wayɛ kɛse aboro so nti hyew aku a. Ɛyɛ 3P. Aduro no ɛyɛ toa. Ɛhwɛ hɔ ɛpae. Ti no yɛ kɔkɔɔ. Kɔ na kɔgye bi. 0248928824 Ɔbɔ Herbal and Medical Research Centre. Adoatoa Domanu. Ɔso yɛ adwuma kakra bi a na Kɔ na wabɛn ɔnhwɛ wo. kinkim ɔde prekɛ prɛkɛsɛ powder bɛka ho. Ɛbɛtu aseɛ. 0249761508 Tabitha Clinic. Ɛyɛ ayaresabea soronko. Yɛde aborɔfoduro ne abibiduro. Nti yadeɛ no kɔ ntɛntɛm. Tɛntɛntɛntɛn, Na wɔn anodwo afiri da hɔ. aban. Wɔse wowɔ fie koraa frɛ wɔn. Wɔn ba abɛhwɛ wo. 0260196219 Adusa anaa? Ɔse m'adanseɛ nie. Sɛ malaria. Kɔ kɔgye bi. Wayɛ mmerɛ. Ɔnhwɛ wo. Saa da ɛna ɔde adusa malaheb. Ɛbɛtu malaria ne typhoid ne Afei nyina. wode ointment no. Atwitwi. 0500 110 115 Exodus. Kɔ kɔ kɔgye bi. Yɛde dandelion capsules. Ɛbɛtu yadeɛ Moringa ase. capsules. Ɛbɛfiri hɔ. Mepaakyɛw ɛboa papaapa diabetes ne pressure Ne tamfo nyinaa kɛseɛ. bɛdwane. 0544 447 033 Diamond Scientific Research and Alternative Medicine Hospital. Yɛmfa yɛn ani nkyerɛ hɔ. Bɛrima woduru sini anim a. Ɔbɛhwɛ wo ama woagyina so. Wontumi nkɔ kwan tenten. Ɔbɛhwɛ wo. Wo sisi yɛ wo ya. Ne nyinaa bɛdwane. W'adwene no, adeɛ kura wo werɛ fi. Ɔbɛkaakae Ɔse nneɛma yie. ɔbɛboa mogya adi afusane yie. Ama wo ho atɔ Ɛ wo. ɔde Donec Herbal Mixture aba. Ɛno nso Ɛno so bɛsa wo yadeɛ paa. ama wo ho atɔ wo. Ɔman mu baabi a yɛtɔn aduro biara. Wobɛnya bi atɔ. 0246727677 Bibini Toma Plus. Ɔsa aduro papapaa. Wo bo ano. Kɔ kɔgye bi. Aduane tɔ mu a. Ɛbɛtu Yɛ a na wo bo aseɛ ama fono. wo ho atɔ wo. Ɛsi wo mu. Ne nyinaa bɛkɔ. 0541 337 810 Joycam Roofing Company Limited. Yɛrekɔ akɔbɔ yɛ dan so. Mɛyɛ IBR. Nsuo totɔ, Ceflock. awia ɛbɔ, Mepatwɔ ɔyɛ mframa Woodworth ɛfa, ɛne ne Trussels. nyinaa. Yɛwɔ Sɔkɔba Mpaame Kɔ no mmɛhwɛ ne wo, Police Station mmɔ bi so ma Anuhyɛ wo. Techiman Hansua Brigade 0551 005 000 Katima Herbal Centre. Papa yi wɔyɛ adeɛ sɛ. Sɛ infections paa. Ɔbɛtu aseɛ afiri Baba so hɔ. kraman. Ne nyinaa Baba so sɔnyɛ. ɛbɛdwane. Baba so kɛnere. Fo ani kyerɛ mu. Ɔbɛhwɛ wo. Na ɔmmɛhwɛ wo. Ah, sɛ ɛyɛ prostrate. Ne nyinaa. Stroke. Ɔbɛhwɛ wo Kehyewa. ama ne nyinaa afiri Fibroids. hɔ. Yɛwɔ Abuakwa, ɛbɛn Methodist Asɔre no. 0246 914 717 Sister Natural Spices. Didi pɛkyɛɛ. Yɛwɔ akokɔ deɛ. Nantwie. Yɛwɔ apɔnkye. Ne nyinaa. Yɛwɔ odwan. Bebrebe. Ginger and garlic. Dɛdɛdɛdɛ. Spaghetti and noodles. Deɛ yɛde yɛ Yɛwɔ nkwan. stew Deɛ yɛde yɛ stew. Yɛwɔ fish deɛ. Ɛyɛ dɛ. Ɛnora yɛde bi kɔ Germany. Kɔ na kɔ gye Ɛnɛ bi. yi ne deɛ nam kwan mu a ɛkorɔ. Mese. Mepaakyɛw wadu mpampa so papa agyema baabi Ɛhɔ ne school mu a. yɛwɔ. 0243 535 025 Colitac Dental Clinic. Yɛkɔ akɔhwɛ yɛ se o, yɛkɔhwɛ yɛ Wobɛyɛ se. dentary therapy. Ne nyina da. Root canal treatment. Ɔbɛyɛ. Crown and bridges. Ɛde ama wo. Wo se no yɛ space Ɛbɛyɛ space. fɛfɛfɛfɛ. Ɛyɛ kiss me quick. Ne nyina wobɛfiri Awia hɔ. track a. Fo ani kyerɛ hɔ. Ɔbɛyɛ wo whitening. Ama no ayɛ Ɔbɛyɛ wo kama. polishing. Yɛwɔ pata ase kaa akyire ama agye my building no mu. Yɛbɛn Vegas. 0538 250 078 St Andrews College Calling. Yɛmfa yɛn mma nko no Private nkɔsua SHS adeɛ. papapa. Kyerɛ sɛ, Yɛwɔ Nkran, kɔɔso biara Mankasim, wɔyɛ Takoradi bi. Shama, Wɔyɛ Dunkwanofi, adeɛ, sukuu no mu Sɛhwi Asanwe ɔfɛ. Nso, 02 Yɛmfa yɛn mma 44 nkɔ 696 na wɔnkɔsua adeɛ. 911 Sisters Sanitary Pad. Yɛnkɔ nkɔgye bi ma yɛn Yɛwɔ mma. nketewa. ne akɛseɛ akɛseɛ nkwadaa ne afei na nyina ɔkyima da bɛboa siesie yɛwɔ ne ɔmo ama nyinaa ɔmo bi awesee baabi a ɛtɔn provisions ahodoɔ nyinaa Wobɛnya bi wobɛnya atɔ. Dahlia perfumes ɔse fa 500 Ne pɛ bɛtu kɔtu bi kɔtɔn. Yɛwɔ Poku Wobɛnya Trading mfasoɔ Harima bebree. Mart Dahlia Depot Ahodwo 04 0548 005 570 Nana Brampa My lady, tonte ho ɛ. meda ase Nyame nhyira wo paa. My lady, edi nkan ababaawa yi, my lady ade buo nni n'ani so. Ayo. Ade buo paa deɛ, sɛ wohwɛ ne kasa ne nneɛma sɛdeɛ ɔsi yɛ n'adeyɛ no a, ade buo nni n'anim. Na mɛsrɛ wo, me nuaba, sɛ woanyi ɛɛ sɛ wobɛfɛre adeɛ no amfiri hɔ a, barima bi a ɔbɛba biara bɛkɔ. Meka nokorɛ akyerɛ wo nnɛ, barima bi a ɔbɛba biara ɔbɛkɔ. Bra wo ho ase, bra fam. Sɛ wobɛgye atum sɛ ɔne barima bi abɛtena deɛ a, bra fam. Ɛnyɛ wo ho sɛ woyɛ gangaria nti ɛwɔ sɛ wo na ɛyɛ wo. Wode hyɛ wo tirim sɛ wo ho ɔfɛ sene aberanteɛ no nti ɛɛ kwan biara so wobɛtumi akɔntro no. Bɛ sɛ wode ɛno hyɛ wo tirim sɛ wo ho ɔfɛ sene nti wobɛtumi akɔntro no a, mmarima deɛ wɔn mpɛ saa nneɛma wei o. Bɛrima biara pɛ sɛ ɔyɛ master. So ɔwɔ sika o, so ɔnni sika o, ɔpɛ sɛ ɔdi ne ho so. But wo pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ w'ahoɔfɛ no ne adwuma a wanya kakra a woyɛ no nti no, wopɛ sɛ ɔka ne hyɛ. Nnipa mu koraa na wodi n'atɛm, ne nnamfofoɔ no na adi n'atɛm. Yɛmfa ɛno nkɔ awadeɛ. Meka kyerɛ wo plain. Aberanteɛ no ɔpɛ wo but saa w'anum kasa no, ɛno nti na ama ɔne wo anware. Tie tie na gyae nyɛ deɛ bɛyɛ saa. Nnipa ma no adi n'atɛm na onipa bɛn na ɛpɛ saa adeɛ wei? Sɛbe wo na nka ne nnamfofoɔ, wo nnamfofoɔ anim, ɔredi w'atam anaa ɔyi ne nsa bɔ w'asom wɔ wɔn anim a, nka wobɛpɛ saa? Kenya adeɛ a w'ani bɛgye ho. Enti gye tom na twe hunu deɛ woreyɛ. Na sɛ next time wokɔ awadeɛ no bi a, woahu sɛdeɛ wobɛsi akɔ no afa. My lady, ma memmra aberanteɛ no so. Sɛbe ɛno nkyerɛ sɛ ababaa yi so ɔmmu adeɛ anaa ɔmfa kwan bi sei so ne ne ntam ntete. Mfinhyia mmiɛnsa, wo ne no atena, awo aba mu. My lady, ne kwan so nie, sɛ wo sɛ wompɛ no no, kɔ abusua hɔ, ɛfiri sɛ abusuafoɔ nim wo. Fa kɔto wɔn anim sɛ, sei, suban sei nti no, mentumi ne akwadaa no ntena biom. Meregya no kwan, merehan dan ama no, mɛhwɛ me ba. Tiatiatiatiatia, woyɛɛ sɛ nka wobɛware no, ɛnsɛ sɛ nka ama ababaa yi koraa na ɛtu anammɔn sɛ ɔba abɛgye wo sum sika. Wo ankasa na ɔsɛ otu anammɔn na akɔkɔ pata no na asomdwie ɛba. Ɛba. Sɛ sɛ ababaa yi, obi a ɔde dua taataa my lady, aberanteɛ yi anhwɛ yie. Wanhwɛ yie na ɔtoto ayampea no na ɔtale dan ho. Awadeɛ no deɛ bi ɔbɛtumi awale o, but ɔbɛwu. So wagye ne biribi kura firi ne nsam da na ɔde gyina so bɔ ne dua ɛbɛku no. Enti ɔnya saa patapaa no a, sɛ nipa bi na ɛtu no fo a, ɔnsesa mfiri saa nneɛma no ho na ɔmmra na deɛ ɔwɔ biara no yɛntra ase nka na asomdwoeɛ mmra. Na my lady, sɛdeɛ wasi ne akora yi adi nkɔmmɔ a still ɔse ɔno deɛ sika ni so a ɔbɛgye bi aka ho nte saa a ɔmfa nkyɛ my lady. Akora Presby asɔ montwa ne din mu. Ɛfiri nnɛ korɔ ɔwura Presby asɔre dɛm sɔfo mompam no. Seesei ne deɛ me ne nenam Enti deɛ meyɛ deɛ ɔyɛ bi. Nti monyi no mfiri asafo no mu na ɔmmɔ dua no. Sɛ aberanteɛ no de gye no, ɔmmɔ ne dua no asomdwoeɛ mmra Malady. Ɛfiri sɛ akora a wɔte hɔ ya, ɔɔ Malady hwɛ o, deɛ nti a ɔmmɔ ne dua deɛ aberanteɛ yi keka nti, ne kwan so no no. Mfinhyia mmiɛnsa, Malady ano no ne yɛn nwu awadeɛ na aha yɛ. Ɔte dan no mu bi anaase dabi ɔntu. Nti ɛno deɛ nyɛ awadegyaeɛ ho nhyehyɛeɛ. Awaregyae nhyehyɛe afei na yɛde si. Ma no deɛ no nso ɛnso 5000 ɛnso akora yɛ asɛm a ɔreka no ma no de sɛ aberanteɛ nim nyansa a sɛbi ɔnim nyansa a anka abɛbaa yi a sɛ wɔtu anammɔn wɔ awadeɛ yi ho no ko akɔ fie akɔ no makasa wakɔ presby sɔfoɔ hɔ tafo o yɛ a wɔde ne ba so kwasiada tafo presby ha na ɛba so o Ababaa no ɔba abɛtaa ho no, ɔba asɔre ɔtafo ha. Ɛna ababaa yi nso so no baabi ɔkɔ asɔre wɔ saa wɔ sɛ ɔde sɛ baasrefoɔ ma mmienu na ɛwade saa buronya yi anaasɛ kwasia dɛ ɛdi yɛn anim yi. Ma ɔno ɔnkɔ asɔre o nti asɛm no baeɛ no a mede kɔtoo yɛ sɔfo no girl no sɛ ɔno ɔnkɔ asɔre nti wagyae nti ɔmo ɔno girl no nso nkɔ presby asɔre bi a ɛwɔ yɛ hɔ Ɛna ɔse ɔde girl no kɔ nti saa sɔfo na ɛbɛhyira awaleɛ no. Ti nyɛ presby sɔfo. Ɔno nso agyae. Wagyae. Abɛbaa nso asan agyae presby no. Wagyae ne bɛrima no kɔ asɔre My lady, n'adamfo. my lady, hwɛ adeɛ wei deɛ bɛtumi atwa tiatiatiatiatia. Sɛ aberanteɛ nneɛma no kyena ɛkɔsi yawa da wamma pɛ mɛma abɛbaa nkɔyɛ case biara biom. Case biara ni baabi biom. Legal aid so ɔnkɔ hɔ. Wɔn nsi hɔ koraa biom. Ma lady wɔnfa biribi ngu fam na wɔnhunu sɛ wiase yɛ tu. Bra na yɛnka nyansasɛm a wote hɔ no na atoto ayampe a sɛ baabi a ɛkɔka asɛm no. Ma lady, ma lady, ɛhɔ mɛka ho asɛm. Mɛka ho asɛm mmaeɛ ano. Wɔn asotwe ba no mo nhunu wɔn atie o. Aberante wɔ magazine ma lady na nka ɔdi ne ho so. Kakra nkakra na ɔne wo de te. Ɔhwɛ no kama. Ɔso hwɛ o. Ɔkɔhyiaa aberanteɛ yi, na ɔmaame ne no kɔɔ daa ho kɔhunu sɛdeɛ aberanteɛ yi nneɛma maladi ayɛ o, maladi ayɛ o, maladi ababaa yi ne ɔhu ne ho sɛ ɔyɛ big, ɔyɛ special, ne ho afa ɔyɛ meka ɔba ntiri nko, maladi ababaa yi ɔnyɛ mmerɛ, wɔnyɛ mmerɛ o, hɛ maame meka kyerɛ wo, mmarima ɛhwɛ TV, wei a ɔma so awadeɛ no, ababaa yi suban bi a ɔda n'adi ha no, Mensɛe wo ba, mema wo mate aseɛ sɛ worekɔfa ɔbaa bi a ɔte sei ahwɛ yie. Woanhwɛ a my lady ɔbɛha wo. Dabi dabi me mensɛe kyampɔn mprɛprɛ me saa. Adeɛ a mebɛyɛ yi ɛyɛ fɛ. Adeɛ a bɛbɛyɛ yi ɛyɛ fɛ. Nneɛma bi wɔ hɔnom a anka ɔse ɔgye tom sɛ wanyɛ adeɛ. Woka no ɔbɔ ne tiri nko sɛ kotiripɔmpɔni. Wofi sɛ agorɔ ne yɛredi anaa? My lady, ababaa wei ɔnsesa no ɔntu ne ho fo mfiri nneɛma bi a ɔyɛ ho. Na wadeɛ no wanhwɛ yie. Ɔsesa da bɛyi. Ɔsesa da bɛyi. Ana ɛyɛ wo ya. Ɛyɛ ne ya broken heart akye no. Broken heart akye no my lady. Mesi wɔn ti mɛtena nkeka ne nsɛm basaasa. Broken heart na akye no. My lady, ɔhwɛ aberanteɛ no sɛdeɛ ɔsi gyina ne so ne ade no. Ɛyɛ sɛ sɛ ɛkɔdi baabi no ne nyinaa ka ho na ɔresu no. My lady busa no sɛ nyɛ saa na ɛte a. My lady wo deɛ busa no. Adwoa, wo ne boy no hwan na na ɛkyɛn ne yɔnko? Wanyin kyɛn ne yɔnko. Yɛyɛ pɛ. Saa. Na ne na to pɛm ɔhye. Ɛsɛ. Piesie. Alex na to pɛm ɛyɛ. Otumi wɔ so mpa so mu a. Ɛno. ɔyɛ papa ma me nti na medii n'akyi. Na wode de toto magazine ni ho a hwan na na nka. Ɔno no yɛ better than me. Magazine ni no wahu sɛ nka wotenaa w'adeɛ ho a na ɔno wawale. Ɔnwaree but ɔno ɔyɛ Muslim. Ɛndeɛ sɛ nyɛ hwee wotu ba a wotu yɛfrɛ wo sɛ Fusena ɛbɛfata adwoa Fusena nti wohwɛ ɛno nti na wode gyinaa so sɛ after all wo koraa no sɛbe me ne wo ni som baako mu na abɛha me dea ɛna ade gyae. Ɔno no ɔpɛ mmaa dodo. Na nyɛ na fra pɛtu fa akɔfa bɔnfoɔ wanya mmadoma bebree. Ma asɛm no ɛsa na ɛti sɛ ɔhyɛ adeɛ no ase no mmaa no ase no meka a ɔntie sɛ watwe mpena na ka makyew no a wobɛka kasa daakye na ɔno no ayɛ sei na me nso mayɛ sei. Wo ɔbaa no nso ayɛ sei. Sɛ me nso mepɛ sɛ wɔka asɛm. Ɛ man lady man lady tirimude bi wɔ hɔ etimi bɛda ne gyimi abɛbɛɛ wohu no sɛ ɔsi keka no kɔɔto a ada ne gyimi ama no menka no korɛ nkyerɛ no na ah man lady ɛnyɛ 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 tirimude bi ba na ama. Mmaa sɛn? Moyɛ mmaa mmiɛnsa. Ah. Ɛsi ase. My lady. O. Mr. Champo ama ne nsa so kɔɔto dɛm de nti ade korɔ. Sɔfo maame ye. Sɔfo ade na ɔkɔ ɛsan ma wɔn sɛ. Sɔfo. Sɔfo maame ade baako yɛ ma wɔn sɛ wowu wo ba wonim wo ba. Nkɔda yi a yɛawo wɔn yi wonim obiara ne ne suban. Ɛdeɛ bɛ nti na ɛbɛba sɛ maame a yɛ a wawo akɔdaa wɔ esei na wo ne akɔdaa yi papa ne maame a moawo akɔdaa yi asɛm baayɛ no Sɔfo maame ɛno ara ne sɛ wɔn ka kyerɛ akwadaa yi sɛ wɔsɔ mpɛ ɔsesa wɔn nneɛma ebi nti ɛsɛ maame ne papa bɛka sa wɔn ama asɛm no mu wɔn ama wɔn ama ka biribiara. Ayɛ ntɔkwa ntɔkwa nti no me maame afono no na ɔse. Twa so. Eti wɔn ba ha na sɛ ɛso yɛ ka to sɛ twa so a ɛyɛ sɛ ɔtwa so wote aseɛ. Adwoa wo deɛ yɛfrɛ no sɛ nnɛ ne kyena yɛ kɔpem yɛ awada ɔmmla sɛ yɛ awada du no wamma a Nana Brampa bɛfrɛ no afei. Hwan fiewura? Ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔba mu. Ayo, ntie deɛ ɔbɛka yi. Ɔmɛyɛ Debola o, fiewura Debola. Yɛ komm. Hello. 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 Ɛgya maa ne so kakra wa neɛ nte wo ne. Hello. Ɛgya mpatsɔ yɛsi asɛm a yɛ kan. Afternoon. Afternoon yɛsi wo obi ka. Mepatsa mi wasɛm ka paa. Yɛn tie wɛ. Ɛɛ mepatsa ɔgɛn adwa adwa dɔti studio no. Ayi. Ɛɛ busa sɛ onim bla kusi. Wɔn mu. Mepatsa ne fie wura. Ne fie wura. Yo wahu. Ɛna ɛkasa yi. Yo. Hello. Bra kusi wɔte wo nka kasa. Ahɛn. Fie wura dɛ. Mepatsa noma no ntere sɛ boy no na ɛpam no firi fie hɔ anaasɛ ɔno ankasa na ɛkɔsa noma no firi fie hɔ. Ɛkɔsa kɔsa wɔka sɛ ɔntumi ne boy no ntena bi. Megye safoa no maa no, megye safoa no, ɔgɛɛ no ɛpono no sɛeɛ no a memaa boy no yɛɛ pono no a mede safoa no maa no no, ɔkɔ sɛ noma koraa no ɔkraa me. Mekɔ adwuma baeɛ na wasesa nɔɔma no, wasɛ ɔne ne wasɛ ɔne boy no nɔɔma nyinaa afiri fie hɔ. Mete fie, mete mewɔ adwuma mu na yɛfrɛ me sɛ Adwoa bɛsa ɛno ɛno ɛne nɔɔma afiri dan mu hɔ. Wɔka kyerɛ me. Me na megye safoa no maa no, ɔkɔ wankra me. Atɛmdidi a na ɔni ɔde ɔne ɔne ɔdi atɛm a mantam a ofie ne ɛntɔn wɔ efie mu no. Otumi di bɔɔl no atɛm na fie hɔ na abɔnten hɔ nyinaa na obiara nim. Metu no fo ka biribiara kyerɛ no a wofi. Ɛkɔɔ ne so ɛkɔɔ ne katikisi anim na ɛde asɛm na ɔkaeɛ. Ogye n'atɛm ka ho biara me me mefrɛ no ne ɛtena ase na metu no fo na meka biribiara ɔso wɔnwale biom ontumi ontumi ne ntena biom. Eti adwoa wa na wosesa nneɛma kɔ a wanka. Ɔbɔ sika kɔ han dan ɔhwɛ ɔba. Sukuu akwa sukuu akwa no do kɔ. Wose wose bɔ bɔ 5 million. Me nso me ba me ba ma wo wie me ba ketewa me me ba ketewa ɔkɔ ɔsi ebisa ebisa no school fees na yɛ sɛn. School fees no kɔ nyɛ nyɛ 5 million. Ala this million yɛ 5 million. Wo sɛ the treatment ade treat wo yele ebi na alert de treat me bɛrima tɔ mmoa ba koraa na mefa bi ma maame ɔsɛ ade nti na wafa mmoa kɔ maa maame me me ne bɛrima no sɛ wale no ase ɛdɛn mu yɛ sɛ ɔno sɛ wo ma wo deɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔde ho bɛgyegye asɛm ni wopɛ sɛ wode ho gyegye asɛm ɛkɔm nyinaa ka ho bi na ɔngyaa me ɔngyaa me ɔngyaa me me mu adeɛ. deɛ so wo ndi wo yere atɛm da. Nso Alex tumi didi ma atɛm. Wo mɛmfa ho mba. Wo deɛ mefrɛ wo mahyɛ me 2 weeks. Wo fie wura yi woyɛ nipa papa wo na nka wobɛka me ne Alex asɛm. Wo na nka wobɛka me ne Alex asɛm. Me na mebɛhan dan no wɔ wo nkyɛn. Wobɛka kyerɛ me sɛ yɛ dɛ bɛn deɛ bɛn. Mahyɛ me 2 weeks mentena no wɔ nku me. Ma nyame nkwa nkɔ de me ti kɔhwe water closet so mentena no wɔ nku me. Bra kusie. Ntorɔ na wotwa me bɛba bɛbɔ wo dua wɔ fie ɔnɛ nwummerɛ bra kusi mɛbɔ wo dua ɛnɛ nwummerɛ hwɛ me mɛtɔ snap ne kɔtua mɛku sɛ papa nyɛ hwɛ abɔne nyɛ hwɛ nea sɛ ɛnyɛ nokorɛ na woka no sɛ nyankopɔn wɔ soro no ɔhwɛ yɛn a abosomfoɔ nso hwɛ yɛn ɛnyɛ nokorɛ na woka no kusi ɛnyɛ nokorɛ na woka no bɛrima no ma ɔyɛ me na me so ma yɛ no deɛ nokorɛ bɛda hɔ a na na bɛrima deɛ ɔyɛ ne sɛ ma sɛ na me ɛyɛ abufuo baa deɛ a ɔdidi m'atɛm a na me so mɛdidi ne di nokorɛ deɛ yɛ baako medi n'atɛm wadi wo yere atɛm bisa sɛ ma wɔdi ne yere atɛm bɛrima gye me fon na ɔde yɛ ama hyɛ me ne nsɛm wopɛ sɛ ɔkyerɛ me sɛ mentumi ni n'atɛm me ne ne tena wale ase na ɔnni hɔ bi yɛtwe yɛn mpena na ɔnni hɔ yiwa no firi asɛm mu ɛnyɛ saa wobɛte Mɛka biribiara wo mfi. Wode nyi w'ano mfi me ne Alex asɛm mu na na ɔyɛ gyegyefo a wobɛgu ma wale ɔne ɔyere fɔsti ɔne ɔyere fɔsti ɛna ɔmagu ma wale ɛna ɔde nyi w'ano mfiri mu. Wobɛtena hɔ nyinaa wotumi si bɔɔl no ma mpo da. Mansi no nyame bɛkyia ka saa asɛm yakusi nyame bɛkyia ka me mansi bɛrima ne nneɛma da nyame bɛkyia wo ka baabi a wɔ wobɛwu kwa no wogya ka akwa. Sesa suban na nyɛ na bɛma bia na bɛwale saa suban yi. Wosu suban wawale bɛgu wawale bɛgu. Asemu yɛ ba. Agya Kusi. Maame. Yɛmfa nsi ha wae. Meda ase. Yɛmfa nsi ha meda ase bebree. Adwoa. Ma. Mahyɛ ma wae. Eti kɔtena eh, waiting room. My Na lady, yɛnhwɛ nkɔpem yɛ awa. my lady, deɛ wɔm ne sɛ, eh, sɛ saman ba fie, na fi sɛ ɔba abɛha adwene a, yɛde to kɔkɔɔ ne kosua na egya no kwan. Wode adwo amu adeɛ, wodeɛ nneɛma wɔyɛ biara nyɛ. Ɔnya no kwan. Ɛgya kusie o, hwan yɛ o, a bɛfrɛfrɛ bia no. Ɔnhwɛ no, ɔmo nya no kwan no ɔnkɔ. Tietietie. Wasi bɔne kwan mu. Wasi bɔne. Saa pɛpɛpɛ. Nyabotrɛ, nyabotrɛ, nyabotrɛ me ba. Enti ɔnya no kwan na asomdwie mmra. Ɔgya no kwan a, asɛm bɛn na ɔwɔ biom? Nipa wɔtete wɔnya wɔbɛku wɔgu w'anim ase, ɔkeka nneɛma ɛnyɛ fa ho. Ɛno ara nso wagya no kwan, ɔnkɔ na asomdwie mmra. Ɛdeɛ biom na ɔsɛ wotena ase ma dua bɔ yɛbɔ dua ansa na yɛakɔdane ansa na wagya no kwan. Ma lady meda ase a. Ma ayi sɔre madam tena ase. Ei ɛde no. Mm. Hwɛ ne fi ne fam ɔde ɔde kɔ. Ne fam fɛfɛfɛfɛfɛ nti ne tirim yɛ ne de. Na osuban wei deɛ wansesa deɛ ahoɔfɛ de wobɛkɔ o. Osuban de wobɛba. Boy na ho aba. Ne ɛnte de. Boy. Case number 2, Dorothy Abare, Tarkwa, ɔyɛ complainant. Respondent, Cephas Sabaka, ɛhe na ɔwɔ? Accra, ACCRA. Court! Order in court. Madam, ɛte sɛn? Nyame adom ma. Adɛn, wo tiri nwi no wobɔɔ no da bɛn? Ma mebɔɔ yɛ akyɛ. Ɛdi sɛn? Ma ɛdi bɛyɛ ɔsɛ 2 months. Na adɛn? Asɛ woda fam a womunimuni wo ho. Adɛn wonni baabi da? Mpakyɛ daabi. Wodeda abɔnten hɔ? Mpakyɛ na mewɔ no but mekɔ Tarkwa sɛ mekɔyɛ adwuma. Nyabotrɛ, nyabotrɛ. Wopɛ Bible, Koran anaa deɛn? Ma mepɛ Bible. Wokɔ yɛn asɔre Roman? Mpakyɛ mekɔ Pentecost. Praise him. Hallelujah. Mo gye Bible. Pagya kɔ soro bɔ odin ɛyɛ me Dorothy Abare. Mpakyɛ ɛyɛ me Dorothy Abare. Mekura Bible. Mekura Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Ɛyɛ nokorɛ. Ɛyɛ nokorɛ. Menni torɔ. Menni ntorɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Ɛdeɛ na asi abaayewa a w'ani afekyere wo ho awie nte sɛ asɛ yɛde no ato fam na yɛretwe n'ase. Ee mu bɛbrɛ o. Akwadaa a wofiri serɛ mu kɔdi paa ɔnkɔka ne nan ntom o. Ɔba akɔfi mama yɛsɛ fa sesaba ka o sɛ woahwan akɔdi no akɔfa problem abrɛ yɛ abɛtɛ TV so abɛsu. Hwɛ wo tiri nwi paa mpo asɛ ntia mo akora ɛnso atiri nwi nkyerɛ. Pepe w'anim ɛ na kasa kyerɛ ɔmaame ne tie. Ɛdeɛ na asie. Mabakyɛ mewie SS no 2022. Woyi sɛn? Pakyɛ meyi bɛyɛ meyi bɛyɛ 18. A kyɛ sɛ woyɛ obi anka wonim wonim adeɛ meboa. Pakyɛ. Na ɔyɛ deɛ eh, subject. Pakyɛ mewie yɛ na me sister baako na ɔwɔ dodo wa ɔyɛ na ɔyɛ kɔ ɔtɔn cold store. Nti mewie na meka ma Wɔtɔn asɛm. cold store. Mpakyɛw ae. Yo, toa Na so. ɔyɛ obi deɛ nipa no ɔte aburokyire. Nti na meka mekaa m'asɛm kyerɛɛ no, ɔsan yɛ m'asɔreba. Nti meka kyerɛ sɛ mewie sukuu no mepɛ sɛ metoa so, nka menya obi a ɔbɛto ɔbɛma matoa so a ka mɛkɔ. Ɛna ka kyerɛ me se menkɔ ɔwɔ madam bi wɔ Dodowa nti ɔbɛma makɔ kɔyɛ adwuma no. Nti ɔmaa me kɔ kɔyɛɛ saa adwuma no. Ɛdi medi Cold store adwuma no, Pakyɛ. na woyɛ dɛn? Pakyɛ na yɛtɔn nam. Okay. Pakyɛ me yɛ adwuma no na ɛno ara na me yɛ one year na bra yi bra Cephas ɛbɛ hu me dabi a ɔbɛtɔ nam. Ɛwɔ cold store hɔ. Pakyɛ ae. Yo. Nti ɔpɔ adwuma na ɔbɛtɔ nam ɛda baako na ɔka kyerɛ me se me nfa me nɔma ma no na ebia ɔba bɛtɔ nam a na wafrɛ me abisa me se ɛnam a ɔbɛtɔ no ebi wɔ ha ɛna me de me nɔma no maa no nti me de me nɔma hɔ na ɔduru fie na ɔfrɛ me na ɔka kyerɛ me sɛ ɔpɛ me na me se me me ne obia wɔ hɔ nti me mpɛ sɛ mefa bɛrima bi a Na saa tam wawo baako. Pakyɛ na me yɛ nwo yɛ. Okay. Ɛna aso wo ne obi wɔ hɔ? Ɛna me se me ni obia wɔ hɔ. Ah, wo ne obia ni wo life mu. Pakyɛ dɛ. Nti me mpɛ sɛ me kɔ kɔ fa asɛm bi aba aba na abɛto me so na yɛ me ayi ahaw. Ɛna ka kyerɛ me sɛ o saa deɛ ɛmba nti wo no ɔno koraa ɔpɛ ba nti me nyam koraa ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛware me. Nti me wɔ hɔ na ɔka kyerɛ me se. Awale yi deɛ mo pɛ. Ma mpakyɛ na me nfa bɛrima da nti na. Na wo nfa bɛrima da. Pakyɛ dɛ. Na wɔ how many years? Pakyɛ na me di me me di bɛyɛ sɛ 18. Yo. Mpakyɛ me wɔ hɔ na ɔka kyerɛ me se me mbra fie mehwɛ a na me sɛ me wɔ cold store me me tɔn adeɛ. Nti me me. Oh, ba no nso ɔnkra no tu nam deɛ yɛ hunu ama. Me madam ne nso. Ɔno ɔwɔ aburokyi nti ɔte hɔ a na baabi a ɔde ɛyɛ yɛ bi a ɔnhu. Ɛna ɔka kyerɛ me se ɛna saa deɛ mepɔn a na maba. Ɛna mepɔn a na mese mabrɛ mentumi mma. Nti ɔsɛ dade kyeɛ na ɔsɛ da na ɔka kyerɛ me sɛ ɔno ɔyare nti menyɛ dɛn memfa nnamfa brɛ no wɔ fie na membɛsi ne nneɛma kakra ma. Ɛna meka kyerɛ sɛ me mentumi mma. Ɛna ma ɔna ɔsrɛ me saa na mese oh nya mekɔyɛ nya nyamesom deɛ ɛna ma menkɔ na menkɔhwɛ nipa. Bɛrima a ɔso ɔpɛ wo no bɛsi nneɛma no wokɔyɛ nyamesom ni kɔe. Maa mekɔeɛ no ɛna ɔda mpa no so na ɔworɔ ne ho ɛna ɔgyaa ne boxer ɛna ka kyerɛ me sɛ mebɛtena Ɛna gyina mu. Na me me mentena hɔ Hey, nti. Wokɔɛ na na waworɔ ne ho ɔda mpa so aka ne boxer ne n'anim no na ayɛ sei. Mampa kyɛn. Na wansuro annwane. Maa meka kyerɛ sɛ me na mepie no na ɔkɔ lɔke ɔdi mika na ɔkɔ lɔke pono no nti ansa na ɔno mebɛda ɛkɔyɛ me no no yɛ yɛko wɔ hɔ ɛdɛm hɔ. Wonka nkyerɛ no sɛ me womfaa bɛrima da. Maa meka kyerɛ no. Ɛna ɔse dɛn? Ɛna ɔse o ɔno deɛ ɔno ɔbɛ ɔde ɔde ɔkwan a ɔbɛfa so a ɔbɛdi me a mogya bi amma nti. Ah ah. Bɔkɔɔ my lady bɔkɔɔ wahyɛ ma. Ɛnɛ ni o. Ɛnɛ. Ɔkwan a sɛdeɛ so ɔne wobɛda a mogya bi amma. To ɔne wo da asɛn. Mpakyɛ baako. Ɔyɛɛ ne sɛn a mogya amma. Mpakyɛ ɔyɛɛyɛ no na meyɛɛ sɛ na mempɛ no no ɛna ɔfaa ne trouser na ɔhyɛeɛ ɛna me meyɛ nipa bi a metaa nom five star pa nti ɔkɔtɔɔ five star no brɛ me no mennim ade korɔ ɔde ɔde fra me. Wokɔɔyɛ no a womfaa bɛɛma da wakɔ bɛɛma da mpa so ɔhyɛ bɔsa short sɛdeɛ ɛsɔ ne kɔte asɔle agyina mu wansuro anwane ɔse ɔne wo bɛda wansuro anye wo ho wasan aka kyerɛ no sɛ ɔnkɔtɔ five star san mbrɛ wo. Mayɛ me na meka kyerɛ no. Ɛɛ wonim red. Ɔba te de. Red wonim red. Pakyɛ. Wonim red. Pakyɛ. Wanom bi da. Pakyɛ daabi. Kasɛ. Ɛna maa pakyɛ ɔna ɔfaa ne phone na ɔyɛ sɛ ɔyɛ kɔɔ no kɔ no ɛna ɔse mentwɛn no nadamfo bi fra nto ɔba ɛna ɔkɔtɔɔ five star nti ɔde five star no brɛɛ me na ɔse mennom nti menom wieɛ na asa me asa m'ani kum ɛna meka kyerɛ sɛ m'ani kum nti mekɔ fie akɔda ɛna ɔsɛe na ɔpia gyaa me ma mada mpa no so. Te sɛ na mayɛ mmerɛ ne dɛ meda sɔre a na wade dɛ me me m'ani te a na wama me kwan ama makɔ nti m'ani te a na ɔda me so nti me sɔre na me ho nyinaa yɛ mogya nti me kɔ duru w'ani te na ɔda wo so ne wo da mpakyɛ nti na me me ɛhɔ na me team Jesus nti me team wokɔ team Jesus ma ɔhɔ na ɔsɔre adwuma no ɔsɔre firi me so na me sɔre na me so yɛ na mede kɔduru me madam fie nti mamfa nisuo no mfa nkɔduru me madam fie tata na ɔno nso wafiri burokyiri aba hɔ na medii bɛyɛ sɛ 3 days na asa me ho mfa me na meyɛ sɛ ka kyerɛ me madam sɛ ne mentumi nkɔ adwuma na obisa me sɛ adɛn ɛna mese me asa me yam ne me ho na memfa me nti na mefe nti na mempɛ sɛ me madam bɛhu ɛna ka kyerɛ me sɛ ne saa deɛ moma yɛnkɔ hospital na mesɛ me menkɔ nti ɔde ba first ba first na ɔde me kɔ hospital na yɛkɔyɛɛ test na pregnancy ne baayɛ nti ɛbaayɛ na ɔbusa me sɛ me ne wɔn ne yam na meka kyerɛ no se. Me na so me sisi wei na yam yɛ. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ɛbaa no sɛ na me kyerɛkyerɛ me kyerɛɛ no. Ɛna me frɛ bɔɔ na me ka kyerɛ no sɛ ei bra sɛ fa asɛm abɔ wo. Ɛna mbusa me sɛ asɛm bɛn. Na me sɛ me nyam. Ɛna ɔse congregation. Ɛna me congregation. Ɛna me busa. Ɛɛ gyina hɔ. Ɔse deɛ congratulations. Pakyɛ. Yɛwie adwuma o. Yɛapɔn o. Gagantoa o. Agye o. Congratulations. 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 Yee. Nana deɛ adɛn. Ɔse 5 star. Mawu o. Ei, Awurade, congratulations. Ei! Ɛna wo frɛ sefa se na ɔse congr ɔka sɛn? Ɔkɔ congratulations. Congratulations. Mma. Yee, Ɛna ɔse dɛn nti na ɔka. Dorothy. Ɛna ɔse sɛ nyansa bɛde a sɛ ɛyɛ asɛmpa. Na ɔse ma di kan ka kyerɛ wo sɛ menni obi a mewo a ɔbɛhwɛ. Ɛna sɛ ɔbɛhwɛ me nti menwo. Nti me a bɛyɛ sɛ 8 months na ɔka kyerɛ sɛ mekra no sɛ mekɔ na ɔfa kɔkɔ wo. Ɛna mo ɔse yɛ. Na wonyem no ɔhwɛ wo? Pakyɛ daabi. Wamfiw. Pakyɛ daabi. Wokɔdaa hɔ baako ɔne wo daa wosan ɔne wo daa biem? Pakyɛ daabi. Baako pɛ no? Daabi. A wonyem yɛ no ɔne wo anna biem? Pakyɛ daabi. Adɛn na ɔwɔ yere anaa? Pakyɛ daabi. Ka sɛ. Nti mekoduru North na mefrɛ no ka kyerɛ me sɛ mekɔɔ hospital sei ne sei ne sei ɔmo se me mogya no yɛ ɛyi 7.6 o ɛna ɔmo se me ntotɔ milk ɔmo bɛgye me ato hɔ na me se daabi. Ɔmo se totɔ dɛn? Ɛna me se ɔmo. Na ɔmo se totɔ dɛn? Milk ne kosua. Ɛna meka meka kyerɛ na ka kyerɛ me sɛ ɔnni sika. Ɛne ɛnɛ deɛ obi bɛsɛ sɛ mina. Me ma ankasa. Mina ba omi abɛba. Ɛna me ankasa me bia mo saa na ma de totɔɔ saa nneɛma no. Ei! Ɛda a me ɛda a ɛwɔ ɛkaa me 9 months no me duru 9 months na me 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 awɔ ka me a mekɔ hospital no. Mefrɛ na wamfa me kɔ. Akyire na ɔbaeɛ na ɔbɛhu me sɛ na ɔfrɛ me na sɛ o me Cephas meda hospital mu o. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ adɛn na me sɛ ɛwɔ aka me. Ɛna ɔsɛ o wate nti ɔno ɔwɔ adwuma mu nti ɔpɔn a ɔbɛfrɛ me. Ɛfiri saa ta da no kɔ no wamfrɛ me. Ɛna mede woeɛ mede ayi that time na akwadaa nsuo so nti mebɛwoeɛ mebrɛeɛ ansa na mewoeɛ. Nti nurse foɔ no ka kyerɛ me se mayi no meyɛ ase ne sua nti agye sɛ wɔn yɛ operation nti ɛna mampene amma wɔn. Ɔsɛ wɔn yɛ dɛn? Operation. Operations. Pakyɛ. Mampene amma wɔn ɛna mmea me fɔɔ so wɔn ho na me pusu yɛ. Ei ɛna wasetee. Ɛna akwadaa ne baayɛ nti akwadaa ne baayɛ na na mefrɛ no ɛka kyerɛ sɛ Onyame adom ma wo mu afa mo ho afa me ba ɛna ɔso yɛ oduru fie a ɔbɛfrɛ me. Nti eyii me no na mepɛ hospital bill mennya ɛna medaa hospital bɛyɛ saa nti. Na wopɛ hospital dɛn? Na ɔmo se hospital bill wantua ɛna mebrɛ saa na mese o oh, mafra aka akyerɛ sɛ mewoeɛ no nneɛma bi wɔ ha yɛ mmarima bi nyame bɛtua ɔmo ka o yɛbɛtua ka obi ba baa wɔ ne mu bɛrima. Ɛna meyɛɛ saa na me maame nua ɛba baako na ɔwɔ ɛyi Prestea ɔyɛ adwuma ɔyɛ galamsey wɔ hɔ na mefrɛ bra Abel na meka sɛ oh bra Abel sei ne sei na ɛte o mefrɛ bɛrima no sei na ɔka kyerɛ me ɛna me bra no ɛsɛ ne me 5 million yɛmfa ntua hospital bill no nti mede tua wie na meyi mekɔdu fie na meka sɛ oh menyɛ meɛ no kasa sɛ ka metɔ ntaadeɛ kakra kakra mantɔ kakra bi na metɔ nti ɔmpɛ sika mamfa ntɔ ataare mfa nhyɛ akwan ɛna aka kyerɛ me sɛ ɔnni sika. Sefase no. Pakyɛ an. Sese maame asɛm bɛn na aba. Mpakyɛ sɛ menya assessment na ɔsɛ memfa akora no ma ma magyegye n'ano na mede akora no kɔ no hu no. Ɔde no kɔ Ododowa hɔ. Pakyɛ. Wonyim ne nyinaa wanhwɛ wo da. Pakyɛ dɛ. Wanni ne sidi da. Pakyɛ daabi. Wowie na ɔsɛ fa akora no bra na ɔnhwɛ no. Na ɔnhwɛ no. Nti wode no kɔɛ na ɔsɛ dɛn? Mede no kɔɛ na ɔsɛ o ɛyɛ ampa. Ɛyɛ ne baa. Mpakyɛ. Ah yo. Ɛna meka kyerɛ no sɛ sisi ano ne nneɛma no a ɛna ɛsɛ no no ɛhyehyɛ nti ɔmma me sika mfa ntɔ ɛna ɔsɛ menya abɔtara na ɔbɛma me sika ma matɔ. Adɛ bra no ɔnyɛ adwuma. Pakyɛ ɔyɛ electrician ɔsan yɛ doc nursing. Wɔyɛ nurse. Pakyɛ. Nurse ankasa. Saa na ɔno ka kyerɛ bɛyɛ adwuma a menim sɛ ɔyɛ electrician. Electrician. Pakyɛ. Yo, ɛnkɔe. Pakyɛ ɛna ayi enya mefiri ɔfiri mefiri dodowo baeɛ dodowo baeɛ. Mbɛduru na meka kyerɛ sɛ o sisi akora no baabi a wɔnyɛ 1.5 year no akora no ne nneɛma ne sosa nti woma me sika kakra na mfa yɛ mfa ntɔ ntaadeɛ ne mpaboa ɛma no. Ɛna aka kyerɛ me sɛ ɔnni sika nti me me wo no bɛyɛ sɛ December mu 200 Ghana cedis na ɔde maa me. 2 million. Sɛ wo ne ne tena wo yei. Pakyɛ 2 million pɛ na ɔde maa me. Nti na bɛ ɔno ɔsa ɔsa kasa te month bi a ɔbɛma me sika. Nti bɛsi Ɛno January. wamma. Pakyɛ January bɛsi na amba. Nti ano a mefra na aka akyerɛ no sɛ ɔmma me sika koraa mfa ntɔ sare la ayi eh, tɔmbra mmaa koraa. Ɛna aka kyerɛ me sɛ ɔno ɔnyɛ adeɛ sɛ ɔbɛma me sika. Adɛn nti na ɔsɛ ɔma wo sika no? Maa me nim o. Nti ɔyɛɛ me saa na me bo fuiɛ na me nso me text me sɛ sɛ woyɛ stupid man paa. Menim sɛ saa na ɔsɛ ɔsɛ maa didi na tɛm saa deɛ ɛna ofi na kɔ ɔmma me sika bio. Ɛna me sɛ sika no nyɛ nyɛ me na wode ma me wɔ mogya no a ɛwɔ me hɔ na wode hwɛ no na nyɛ me. Nti ese ba a wobaeɛ no yɛnyɛ yɛnyɛ dɛn? Ɔmpakyɛ ka mma bɛka kyerɛ wɔn sɛ wɔn nka nkyerɛ no te sɛ ɛyi nɔɔfa a mewɔ no menni baabi te ɛdan a na Nti ese ɛhe na wote aha no? Ayi me na mewɔ ayi takɔ a meyɛ adwuma galamsey nti akwadaa no yareɛ na sika a menya yɛ thousand na mede no kɔɔ hospital. Nti sɛ ɛhe na wofiri a woba yi? Pakyɛ ayi me na mewɔ me sister baako hɔ but baabi a wɔn wɔ no ɛkwan wa. Nti sɛ ɛha no woda he? Pakyɛ ka me ba bɛka kyerɛ na momfrɛ na ɔmma me sika na menkɔ north. Wopɛ sɛ wokɔ north? Pakyɛ ayi. Eti wodeda dwom? Mpakyɛ mendeda dwom. Kwame Antwi hɔ. Na ɛhɔ no ɔmo han ɔn. Pakyɛ wo da wie ade kye na wa tua 5 cedis. Ne wɔ dwale. Pakyɛ wa bɛ tu sika kɔ dwale. Nti ɛhɔ na wo da. Pakyɛ han. Na ɔyɛ dɛ adwuma. Pakyɛ na me sua tama na me wie school no na me sua me sua adwuma nti aka me one and half nti me wɔ ɛma ntoa so. Ɛde adwuma. Ade pam. Nti wo hu kakra. Pakyɛ me nya me nya 2 years. Ɛmɛ ante abɛ ɛha dwen. IBJ mo bɛ frɛ sefas no ma yɛ nea yɛ ni asɛm ka. Ei! Obi ba a ɔni mu bɛɛma asɛ na bra bɔ. Mr. Champ wate akɔ tena akyire ya dɛ wapɔn. Bra wani mu ɛna yɛ nyɛ na yɛ nsɔre nkɔ. Na me ma brɛ kyɛw. Me dɛ me mmerɛ na mmom asɛm na ɛyɛ me ahometeɛ. Akwadaa yɛ asɛbesɛbe sɔfo maame wɔyɛ virgin. na wakɔ so kɔ akɔdi ne pa a na nka ɔkɔhyia nkwanhyia sei mmarima adɛn na yɛ na mote saa wofo ɔbaa ɛkwan bia a mobɛfa so bi a mobɛnya ɔbaa bi akɔdaa yi wɔn deɛ koraa deɛ wɔbrɛ ne ho ase wɔnyɛ peterepeterefoɔ no bi wɔn koraa deɛ nka wɔhia kɛse biara sɛ ɔbɛma no kakra na nka ɔde ahwɛ akɔdaa yi sɛ yɛ sɛ wɔsɛ ne life sukuu koraa kɔ sɛ wɔwie SHS form 3 asɛ ho ahoa na wɔde wie yɛ borɔfo koraa wɔka kura JHS ɛna congratulation koraa na wontumi nkɛ ɔho sese nea yɛka ne sɛ ɛyɛ sɛ nka sɛ de esiri mu na nka sukuu no yɛ free nka wɔtumi toa so esi wasɛn ne life kosto yɛ yɛ ɔwɔ yi maame pɛ n'asɛm wɔnyinsɛn wɔ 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 ne waka still nea woyɛ a na woyɛ nti yɛtu bɛma no fo akwadaa wɔ sɛ deɛ wɔnyɛ wo bɔne o wɔnyɛ petirepetire o wɔne di watɛm na mmom virgin na wofa na wohu sɛ mogya baeɛ wɔyɛ virgin a wodi n'ani sei no hwɛ biribi yie no Onyankopɔn ɔmfa nkyɛw Wote aseɛ? Ɛyɛ, ɛyɛ nkwaseabuo. Nti saa akwadaa yi a ɛyɛ a wɔkye n'akyi, nti wɔyɛ, nti wɔyɛ ne dɛn? Sɔfo maame, wada roma, ɛkwan a ɛyɛ a wofa so ɛyɛ a wo, wo, wofrɛ wɔn yɛ wɔn nneɛma no, nka yɛnyɛ ne saa ne kyɛ sɛ wɔn baabi nfa no ma no. Sɛ wɔbɔ ne dwetire bɛma ne de akɔyɛ adwuma o, na kyɛ sɛ ɔkɔ kyerɛkyerɛ mu a, na wɔn, wɔn ha ne biem, na wɔmfa nyɛ adwuma na nka wɔmfa nhwɛ no. Sɔfo maame, mede m'ano asi. Yee, Awurade Nyankopɔn. Abigya, wofrɛ no a ɛnkɔ. Leicester Ghana. Amoaseɛ oo amoaseɛ. Yɛka sɛ yas ɛno a na use. Ɛno a. Sɛ extra long heavy flow minti. Kɔgye bi ma wo ba. Ma wo panty liners. Na ɔnfa nkɔ sukuu. Ɛsɔ nneɛma mu. Papa. Ti kɔkɔgye bi. 0501390337 Top Eye Care Clinic. Yɛkɔ akɔhwɛ yɛn ani. W'ani ayɛ kusuu. Yɛn nyinaa mfi yɛn ani Ɛbɔ nkɔ asi hɔ so a. na wɔn nhwɛ yɛn. Mpakyɛw kɔ Top Eye. Ɔbɛma Yɛwɔ spɛs. ɛyi Ɛsoame ɛne Nrom Hotel di anim hwɛ. Frɛ 0552292274. Hello. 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 Yes, hello. Mr. Cephas, ma hɛ. Na ho te sɛn? Yɛfrɛ me sɔfo maame ɔhene ni. Meyɛ adwuma wɔ TV so. Abaayewa bi sɛ yɛfrɛ no Dorothy Abare. Waba ha de n'asɛm abɛdan yɛn sɛ ɔne wo wɔ ba. Na the way akwadaa no abaayewa no life ayɛ no ɛnyɛ koraa. Wohu na sɛbi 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 wobɛka sɛ obi a sɛbi wɔyale. Basaa koraa ne wo ba no a ɛhyɛ n'akyi no nyinaa. Ɔse ɔwoo yɛn nyinaa sika a wode ama no yɛ 200 cedis. Wo nso ɔse woyɛ nurse na mese no. Menye nni. Nurse deɛ you are enlightened. Etu ntumi nfa obi ba anyɛ ne saa nti bi a ɔboa. Mepaakyɛw nokorɛ bi wɔ mu. Wakate no. Saa frɛ no. Saa frɛ ɛyi no. Sɛ fase abaka no. Sɛ baka. Hɛ, wo kun no ɛdi anim. Reach is on another call. Please stay on the line or call back later. Kunu kura ofiri so. The number you are trying to reach is on another call. Please stay on the line or call back later. Ɛdu tu. Hello. Ɛdu ɛdu twum atu a ɛmu tim sisi yadeɛ. Wɔ ne kyerɛ mu Ɛnidane. na ɔnkɔgye bi. Malamis ni bɛtu malaria. Ama ne nyinaa afiri Tonic hɔ. bɛhyɛ wo na afei Ɛbɛma wayɛ manka po no so ama wayɛ kama. kama. Wobɛgyina mu. 0599415191 Kengen alkaline drinking water. Ɛyɛ nsu korɔgyee. Obowew. Yɛn nyinaa nkɔgye bi. Nnuanuro wom. Ɛyɛ Kengen. Wonom ɛboa adeɛ bi a yɛde nsuo Alkaline. yɛ biada. Kɔ na kɔgye bi. Yɛwɔ Brɛma UGC Tafo New Road Abauru Nkwanta. So ame sɔfo maame hɔ. Ɔwɔ ne bebree. Kɔ na kɔgye bi. 0241499191. Medimafo sɛ w'ani ama wo a. Dr. Time da so. Wobɛtumi asa yadeɛ nti. Ɔbɛtwa bere ato yadeɛ so. Ɛntɛntɛntɛntɛm. Ɛbɛtu Yɛwɔ aseɛ. biako agogo. Wɔammɔ wo yadeɛ din a, na nkyerɛ sɛ wɔn nsa. Fa fa ne bra fa bra na mehwɛ. Fa ne foto ne bra na yɛhwɛ. Noble man. Ɔna afiri anaa? Abigail. Oh! Ɔna afiri. Frɛ no frɛ no nanso kora nkurɔfoɔ frɛfrɛ dodo. So yɛhu de mfasoɔ bi a ɛde brɛ yɛ. Mepa kyɛw. Dɔkta wabu akɔ agogo. Ɔbɛtwa bere ato yadeɛ so. Ɔbɛtu yadeɛ no nyinaa ase de ama wo. Dawood Herbal Hospital. Dɔkota yi ɔyɛ adeɛ sɛ. Yɛwɔ dwo so krapa. Ɛhɔ no yɛwɔ. Ɔse yadeɛ a ɔntumi nsa. Ɛyɛ gyimi Kwata. ɛna adwaman. Ɛna korɔno. Ɛno deɛ wɔn nsa. Yaka nyinaa. Ɔtu aseɛ firi Wonom hɔ. tree system. Na deɛ ɔntumi ntini twitwi. 0241 244 012 Gengiment Dental Clinic. Yɛkɔ akɔhwɛ yɛ se. Yɛn nyinaa nkɔ na yɛnkɔhwɛ yɛ se. Ɔse wobɛtu. Wobɛpɔlehye. Wobɛsi. Wobɛfele. W'anum wɔ pampan. Wobɛyi afiri hɔ. 0559139582 Ɛkyɛnfoɔ baa anaa? Ɔse yadeɛ nyinaa bɛdwane. Ɔse kasɛɛ mu yadeɛ. Ɔbɛte ahaban ato so. Wo spinal cord. Ne nyinaa ɔbɛtenetene no ama ho atɔ wo. Afei kuro tu a. Sɛ fu nwi kuro anyini ɔbɛmia ama ne nyinaa awu. 0244 083482 Give us pee capsules. Kɔ kɔgye bi. Doctor Solomon Kwabi. Ɔno na ɛyɛ Ɔse saa wodu nnuro yi. sini mu a. Na ɔda ayeyɛ a. Wotumi nyɛ hwee. Kɔ na kɔgye Give us bi. cold capsules. Ɛbɛtu kooko ase. Give us herbal mixture. Ɛbɛtu malaria Fa ne GC typhoid ne ne nyina. capsules no. Na ntu nna mu saa yadeɛ biara. 0543222470 Hwɛ! Saa nipa bi sei na ɛsɛ yɛde ne picture to mfoni ayi TV so no o. Ɛno na ebetumi ama no abɛhwɛ ne ba. Sɛ obi pa a ɔyɛ virgin kɔ school, wafa no ama no adane haggard woman. Hwɛ nipa tiri nwi paa a ɔde ti TV so. Akwadaa ma ɔdam bɛka sɛ sɛdeɛ sɛ wabɔ dam. Na wa wo ba no a wo ne na wo no hwɛ akwadaa ho. Krakyeni sɛ fa se abaka. Wosi kuro bɛɛ so na ɔwɔ? Ɛkɔ he? Deɛ nso gye mi kakraka de. Ne sɛ champo tew tew mu no wie no koraa me asɛm na aboro me so. Sɔfo maame aberanteɛ no adeɛ no a yɛ a wɔyɛ no deɛ yɛnka biribi nkyerɛ no sɛbe sɛbe yɛgye obi adeɛ yɛ ne yie na kwan a yɛ a woa wonim sɛ akwadaa wofaa no wɔyɛ virgin wɔmfaa bɛrima da nti ɛsɛ nka wokora mpo w'ani gyeɛ na nka wotumi ne no ɛtena ase Ɛno nti nea yɛka kyerɛ ne sɛ so ɔdum ne phone so ɔnum ne phone na ɛm sɛ nea yɛka na ɔte ɔkɔ so ɔmfa wɔnhwɛ biribi yie wɔnhwɛ biribi yie na wɔn mɛhwɛ akwadaa no anyɛ saa ɛbɛgye ta Ama no agyina anim gu aseɛ wɔnhwɛ biribi yie sɔfo maame mede m'ano asi. My lady, eh, abɛbɛ asɛm yɛ awerɛho. Na ne nyinaa mu no, my lady, yɛ na ɛduru baabi a ahiafoɔ ma no ebi nwene wɔn ho kakra. Ebi nwene wɔn ho kakra. Wokɔdi paa de abɛtoa wɔ adwuma o sɛ sukuu so. Ɛdeɛ biem, ɛdeɛ biem, ɛdeɛ na wɔbɛtumi ayɛ de aboa wɔ. Ɔbɛwɔ aha my lady. Enti yɛ a mo nso nsɔ mo ho mfiri saa nneɛma wei ho. Na my lady, adeɛ wɔ deɛ wokɔdi a, yɛnnim da a yɛahyɛ atoɔ sɛ ɛnna ɛbɛnyem wo o. So wafa bi do so ɔmfa bi do obetumi anyem wo. Enti duru baabi a monhwɛ yie. Wonya ready a mɛnkɔ ho. Wokɔ ho a deɛ ɛbɛba no ɛmfa asɛm papa mma. Ɛna seesei abɛwie moto buru ɛbɔ w'akyi a seesei wo tiri nwi anan sakatu ɛyɛ wo ho wie ɛnyɛ yie no. Ti next time wo sɛ kɔ bio mu a gyina yie. My lady ma menka biribi nkyerɛ aberanteɛ no. Sefas no my lady ɛyɛ a ɔdodo wa hɔ na no ɔwɔ ɛyɛ ohuu saa ababaawa a yɛka n'asɛm yi. My lady ɔntumi nfa nneɛma nni agorɔ. Mese saa nneɛma o my lady yɛbɛka ho asɛm aka ho asɛm. Aduabɔ tuo ntwa da wɔ wiase. Aduabɔ tuo ntwa da wɔ wiase. Ɛfiri sɛ adeɛ a sɛbi nipa yɛ a yɛde bɔ dua no mfiri hɔ. Hwɛ adeɛ a bɛma yi sɛ fa so ɔyɛ. Sɛ fa so ɔyɛ. Dodo wɔ hɔ na no ɔwɔ so electrician ɔsan yɛ nurse. Malady ɔkɔ fa akɔdaa ma bɔ nsɛ wei. Yɛ wɔ firi srɛ mu ba bɛdi paa ɔhwɛ coastal. Ɔredi paa o, wapɛ sika akɔ akɔtoa ne sukuu so. Adɛɛdɛɛ no sɛ meyare brɛ fie fa nam brɛ me. Abere mu kɔte da mpa so. My lady, akora yi hu yɛ koro ɔredwane. Wode biribi asɔ ɛyɛ five star mu ama no anom. Ɔtee n'ani no wayɛ no pasaa. Ɔtee n'ani no wayɛ no pasaa. Afei ne ho nyinaa asɛe. Ɛnyem baeɛ woredwane. Wanyem bosome nkono one cedi koraa ma. Malady, mese saa nneɛma o, da bi asɛm mese o, ebi ba bi a mɛka ho asɛm no, wose mmarima no bebree deɛ nti a wɔn twetwere dan a wɔn anya nya stroke ne adeɛ nyinaa, ɛyɛ nkwaseasɛm sei a, sɛbi ebi nni hɔ koraa nka yɛ kasa, ɔfrɛ wo afa, maame, ɛnɛ deɛ mɛnya one cedi na ama wo, na womfa koraa, sɛ sɛ abɛbɛ wɔnya dɛn wɔ ha akwadaa na ɔhwɛ n'akyi no, ɛna akwadaa yi sua mpo no, ɛna wɔntumi nhwɛ ni, na akwadaa yi mu bɛpagya. Sɛ fa baabi a wɔ bia no tie wɔn a tie nto ne nkra sɛ abaayewa bi a ofiri north ɛba yɛ wɔyɛ kɔsɔ yɛ ɔkɔfa no wanyem no wanyem no ne na awo akora no yɛ one and half year wɔn hwɛ no owó a wotie bia no bɔ no amaneɛ sɛ fa yɛbɔ wɔn amaneɛ ɛnte sɛ firi kyerɛ kɔ no wɔn bɛhu ho wɔn bɛhu ho nneɛma bi wɔ hɔnom a ɛnsɛ sɛ yɛsɔsɔ saa nneɛma no so wokɔfa akɔda mobɔ nsɛ wobɛkɔ nkura na fie ni bi Biribiara nni hɔ, enti ɔno rekɔpɛ paa bi adi a, wakɔ nyem no ama akora ahɛn akyire sɛ ɔtwa no baabi a ɛntwa. Malady, ɛnti nna ano a yɛhuu no no, na nneɛma nkɔ yie saa. Ɛnna ɛnnɛ nso wosan hu no a, nneɛma nkɔ yie. Adɛn? Sɛ ɔno nko ara na nam ne nam a, efiewura soa me a, Malady, ɛdi akora yi akyi no, efiewura no ɔho. Malady, Ecolak koraa nni hɔ a nneɛma no bɛkɔ mu. Ecolak biara nni hɔ a akora yi nneɛma bɛkɔ mu. Ɛsono na ɔde nam. Baabi a ɔbɛduru biara, ɔde hɔ ayɛ ne fie. Ei Awurade. Ɔda Kwame Antwi hɔ o. Na kɔ okurom awura. Na nnɛ deɛ ɛna ɔka sɛ ɔde nka Cephas mma ne no na ɔmfa bi mfo kaa nkɔ. Maame ei, kɔ wo kurom serɛ mu ɛ. Sika a mede kɔ no menni bi. Ɛyɛ sɛn? Ma yɛ 300. 3 million. Meduru koraa deɛ mɛdi koraa ma ɛdene ne ne baabi a. Ana ka mepɛ lɔre fa ama na wopɛ deɛ wobɛdi deɛ me menya deɛ wobɛdi nka ho. Baabi a mɛda koraa ɛdene. Ah nti yɛpɛ ebi ama agyere kɔpɛ deɛ ɔde bɛha adan so firim. Ante. W'ani ammere yi o. My lady, Cephas n'adwuma a ɔyɛ no, Cephalisco Electricals. Cephalisco Electricals. Ɛwɔ kuro bɛn so? Dodowa, Dodowa hɔ. Ningo Prampram. Ningo Prampram, mo a mo nim no. Ɛhɔ na saa adwuma. Mo a mo nim Cephalisco Electricals. Obia mo nto ne nkra. My lady, n'ani abere nnɛ. Yee! Na nka wadi na si kwan. Ɛdeɛn? Ɛdeɛn na nka si kwan no ansa ka ɔtrɛtrɛ. Nanso. Sefalisco. Nanso kyerɛ sɛ gu akyi ti. Ɛde adeɛ. Kɔkɔɔ. Ɛde adeɛ. Sefalisco adeɛ a wɔayɛ yi electricals and such like. Ɔsan bɔ decoder nyinaa ka ho. Malady. Wɔyɛ widifoɔ. Wɔyɛ nipa bɔne ni. Na wosu sɛ bi ɛsɔn ɔno sɛ ɛtwam yɛ ne dɛ. Wakɔto bɛrima wɔ dan mu a wɔsɛ wosi wokɔ yɛ nyame. Wabrem ne kɔ te sɛ yi. Wɔanwane. Ɛwɔ bɔsa sɔɔso mu. Wɔsɛ sɛ kɔtɔ five star brɛ. Ɛsɛ na five star ɛna meyɛ mmerɛ. Hɛ sɛ gye mi nsɔle kɔ na maa lɔɔre fɛ na kɔ kurom. Yɛfa de production na normal call. 0554 931 92 0548 931 92 abigye mɛmpa 3 million ma no mfafa ka kɔ ne kurom na deɛ ɔkeka sɛ ɔkɔ ne baabi ɔbɛda ha na ɛbɛha dan ma wɔ srem hɔ kɔ wokɔ ase ba ɛde kora akɔdɔ na ahwɛ ɔba nyɛ saa nso aborɔ mpa mo ne dua nkuni ma wo na ato ntwa ɔyɛ ne no ano no bɛrima sɛ deɛ sɛ ɔnenam wiase afa so no so wiase didi sɛ kwa abrampa mo didi wɔdidi sɛ kwa ɛwɔ takwa na ɔno ɔnum obi wɔ hɔ a ɔbɛmena kɔ akɔda hɔ 0554 931 931 0548 931 931 hello hey original Yɛntie o, yɛntie o, yɛte wo nka kyɛ. Ɛhe na wohyɛ a wontumi nka sɛ. Sɛdeɛ nya no, wo barima ne wo hyia na ɔda, wo sɛ ɔde ase Jesus, na ase sɛ Yesu mogya no, adwuma bi sɛ na ɛyɛ. Kiri me deɛ mesrɛ sɛ ma bɛrima deɛ nka me yie nyɛ bɛrima no bi ɔni ama no bi hɔ, sɛ bi woanhwɛ wo ba sɛ ɛnyɛ news, wo nua bɛyɛ kɔ mu ɛnyɛ news, na mmom paa deɛ ɔde wo bɛma akɔkoɔ no aba woanhwɛ no a, sɛ bi na ɔno nti ma mesrɛ mo, ɛnyɛ sɛ bi ɛyɛ paa ba bɛrima abɛrima no aba ne ho adi, kɔɔ sɛ kuroma no, sɛ bɛrima ani kyɛ wo na ɔde n'adwene sisi ababaawa bi mu a, sɛ bi ɛtia mmara, nti ma mesrɛ mo mo ababaawa no na bɛrima no nso. Montwe n'aso. Meda ase pii. Yɛn nso yɛda ase too. Hello. Yɛwura. Yɛntie o. Baabi a kɔfi akɔ bi aba me fa papa paa mu. Na ɛyɛ deɛ dabi mu nokorɛ sɛ wɔfa ase no a wɔbɛtena hɔ a wɔtete mu. Ɔman yi nyinaa so deɛ koraa mpo aka yɛn. Ɛn, nso yi nyinaa tete Ghana ama kyerɛ sɛ ama Ghana kwan bɛsi basaa. Nkurɔfoɔ yi to uniform foforɔ. Anka obi a ɔni ba a yɛde ma kurusi adwuma a wɔyɛ. Yɛ nipa no koraa saa wɔ amanane ku amanane ku no. Nua ba, wɔfa wo didi. Na ɛdɛn na bɛma de tutu yɛ daadaa de nam so ne nam na fa nam brɛ ne fie na ɔto ne mpa so na wɔgya Ai, ne mpa mekɔ so mekɔyɛ na biribi nipa adwuma. no ma ɔhu sɛ sɛ nsɛm a meka no koraa Kɔteɛ sɛ tumi so nipa no ansu. ahu ahu Wohu yɛ wo ho de so wo ahu ho akɔ no akɔtra so kɔdi. sɛ na ɔte So ayɛ ɔgya wɔ alaafee. Ɛma tiri mu na Yɛn nso yɛda wo ase papaapa. PK1. Hello. Hello. Me wura mpakyɛ wo din ne baabi a wokasa firi. Ɔsɔsɔ mo ma mo ahaba ɔsompa FM. Ah, yɛntie o. Yɛfrɛ me Antwi mekasa firi yɛn ase. Yo. Enti, so far me yɔnko electrician mpo gu electrician fo anim ase saa no. Pakyɛ ɔse. Me yɔnko electrician mpo gu electrician fo anim. Aane o, gu electrician fo anim ase. Nti ɔkɔ wura ababaa no ho na wɔ deɛ ɛbaa no sɛ ɔbɛ paase na wapaase na wɔdi saa nkwaseasɛm wei nti ɛyɛ ma no. Yo. Ma ɛ ma maame mesrɛ wo mɛma ne lɔya mɛma ne lɔya. Lɔya baako pɛ na ɔwɔ wiase, ɛyɛ duabɔ. Momma no mmɔ ne dua. Ayo, Abrampa bɛgyina mu ama no. Ɔbɔ ne dua wɔ no a, ɔbɛtu mmirika firi Lodowa hɔ de aba. Na wodi nkwaseasɛm sɛ ɛyɛ fɛ. Sɛbi mpɛ aduasa, yɛ wo nua anka abɛyɛ saa adeɛ wei de atia no. Nti mesrɛ mo, deɛ mewɔ ka no no, momma ne lɔya na ɔmmɔ ne dua. Yɛda ase pii. To hello. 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 Hello, mpakyɛ yɛn tie o. Ah, bàtà aberanteɛ no ɔyɛ no deɛ mɛka sɛ nyɛ nsɛnim. Ah, nsɛnim. Ɔnyɛ dɛn? Wafa akora a adwene na aberanteɛ no tim. Baabi ɔwɔ biara yɛsɛ yɛde fa so na nyɛ yie yɛde fa fam. Ɔba fɔ. Eba no so nyɛ ɛnyɛ. Ɛɛ yɛfrɛ no sɛn? A ɔyɛ ɔbaa na wɔbɛtoo ne din nti wode ne too deɛ mebɛɛ deɛ awempini awempini no yɛ god gift nhyira ɛyɛ ma hello awempini mebɛɛ kwa no tumo na ama me w'ani abere hello Hello. Hello. Pacho yɛn tie o. Hello. Yɛte wo nka kasa o. Mpacho good afternoon. Afternoon. Mpacho yɛfrɛ me Abigail mekasa firi Nkɔkɔɔ. Yɛn tie o Abi. Mepacho o. Moammoa ababaawa no na moma no kɔ serɛ mu a, abranteɛ no ɔbɛyera n'akyiri kwan. Because abranteɛ no adecide sɛ ɔbɛma akwadaa no ho akyere no. Nti ɛsɛ yɛn nyɛ dɛn? Nti, mpakyɛ. Mpakyɛw sɛ. Tie sɛ yɛyɛ nyɛ dɛ because ɔni baabi da. Ɔdeda abɔnten, ɔbɛdeda abɔnten obi bɛ obi koraa bɛtumi abɔ no adeɛ kunu no. Ɔkɔ ne kurom a madam ɛno nyɛ. Aha, nti mepamokyɛw montrae ara na monnya abranteɛ no na nka mo ne no nkasa na nka ɔnkyerɛ baabi a ne ne nkyi wɔ incase sɛ ababaawa no bɛkɔ serem koraa a ɛwɔ sɛ ɔhu baabi a ne nkyi wɔ. Abranteɛ no sɛ nka ɔpɛ ba no a nka ɔno na ɛyɛ sɛ ɔbɛhwehwɛ akwadaa no. Deɛ ɔyɛ biara kyerɛ sɛ ɔmpɛ akwadaa no nti ɔmfa no nkɔ ne kurom. Ɔde no kɔ a. Ɛyɛ asɛm o. Ɔtena hɔ a ɔbɛsua nyansa. Na sɛ ɔbaa biara bɛnu ne ho wɔ asase wei so a na wawu. Ae. Akwadaa a waba a wo so wobɛdi wo pɛ a, deɛ nti na wo so wokɔdi saa aberanteɛ wei akyi? Deɛ nti na wo so wokɔdi aberanteɛ wei akyi? Hwɛ ne ho ne ne yɛbea paa a ɔde te TV so, beema na ayɛ wo saa o. Ɛnso so ɔnsan nnu ne ho o, ɔbɛsan akɔda hɔ ama beema foforɔ asan afa no. Wayɛ no te sɛ deɛ wabɔ dam no. Wɔmmɔɔ dam. Ha, yɛda ase, mo ne Nyame nyɛ adwuma. Yɛn nso yɛda ase pii. One. Hello. Papa, good afternoon. Afternoon. Pastor, your friend is Priscilla. Me catch it in Takoradi. Priscilla, yɛn tee wɛ. Because na girl no n'asɛm ɔka no ɛyɛ m'awerɛho koraa. Esiane sɛ girl no ɔsan so yɛ virgin na wasan so ebreaki no a nipa no sɛ a oyi baabi da. Akora no so kita no sisa nti boy no deɛ ɛkwan yɛ bɛfa so a ɔde yɛnsa bɛka no deɛ yɛmfa so fa na yɛnsa nka no. Because deɛ ɔyɛ no nyinaa mfasoɔ biaa nni so. Ɔbaa kamakama nso hwɛ deɛ ne tiri ho ayɛ. Ɛnyɛ fine. Nti deɛ yɛbɛfa so ɔno deɛ yɛnhwɛ na yɛmfa so na boy no na yɛbɛkye no a yɛnkye no. Deɛ mewɔ ka no. Yo, abusuafoɔ, yɛde asi na yɛkɔ adusa anaasɛ hwan? IBJ, adusa anaa hwan? Imboost anaa yɛnkɔ adusa anaa imboost so mmra na yɛmmɛhwɛ nea ɛkɔ so. Ɔresere hwɛ Imbus na nka na yɛnkɔ Adusa na Imbus so mmra na yɛmmɛhwɛ nea ɛkɔ so. Nyame adom yɛn nnuru papa, nnubona, nnuru a yɛde sa yadeɛ tu yadeɛ ase ma yɛn ho tɔ yɛn. Mepaakyɛw o, yɛwɔ clinic wɔ hɔ a yɛhwɛ nnipa. Ɔresere hwɛ. Tete wo a wopɛ sɛ woba yɛ clinic a, wobɛtumi aba na ano ato kɛsɛ. Awurade bɛtumi afa yɛn so na wɔde ɔgyeɛ sononko na wɔde abrɛ wo. Abisa herbal mixture na ɛsi me nkyɛn yi, ɛno ara nso na ɛda wo TV yi so fɛfɛɛfɛ. Sɛ woretie radio nso a, bɔ mmɔden ara sɛ Abisa herbal mixture ne ne capsules no wobɛpɛ bi atɔ na aboa wo. Sɛ yɛka sɛ yadeɛ kooko paa ɛreteetee nnipa, obi se me kooko wɔ me to, sɛdeɛ baabi a megya m'anan afa no, ɛhɔ na kooko no aba abɛsie na mama sɛdeɛ ɛreteetee me a ɛreyɛ me no, Mehu nea menyɛ me ho a mesrɛ wo wokɔpɛ Adusa herbal mixture ne ne capsules no bi na sɛ wonom a woayɛ free. Fa nsuo no ka capsule no da biara meka mese deɛ ama dodoɔ no ara ani agye Adusa aduro no ho ne sɛ ɛno nko ara ne kooko ne sisi yɛde aduro wɔ dwa so a wonom a ɛnka ho. Yɛwɔ bi wɔ hɔ a wonom a ɛbɛka wo ama woakɔ toilet saa da mu no nyinaa gye sɛ wote sɛ wei deɛ wonom a wonom akɔ w'adwuma a wonnya ɔhaw nnya nsunsuansoɔ biara wɔ so. Seesei a me ne wo kasa yi, Nyame ahummɔborɔ ne n'adom asɔ wo so. Nnuro bebree na yɛde kɔ Food and Drugs Authority sɛ wɔn register mfa ma yɛn. Seesei a meka yi, ɛmu mmaako mmaako 16 abɛka wei ho ama no ayɛ dunwɔtwe yɛ a apue de aba. Enti yɛde san ba yɛn clinic a, yɛwɔ nnuro pa ara a yɛde hwɛ nnipa. Yɛwɔ Kumasi Soame, Kumasi Soame Magazine Mercury, Goil dan no mu na yɛwɔ. Kumasi Soame Magazine Mercury, Goil filling station dan no, ɛmu ara na yɛwɔ. Wo deɛ wura mu sɛdeɛ wokɔtɔ petrol no, Mercury no ɛyɛ mmienu, yɛwɔ Abuakwa deɛ no, obi wɔ hɔ a ɔba clinic a na wayera na wakɔsi hɔ, mesrɛ wo ɛnyɛ hɔ. Deɛ yɛwɔ Soa Magazine Mercury, Mercury, Goil dan na ɛwɔ Mercury no mu na yɛwɔ. Wo wura mu sɛdeɛ wokɔbu fuel no a, yɛto wɔn supermarket no so ara. Yadeɛ bi a ɛteetee wo biara yɛbɛnya no aduro ama wo. Yɛwɔ nnuro bebree a ɛyɛ registered. Yɛwɔ adusa GS, ɛno yɛ ulcer deɛ, yɛwɔ SC, yɛde treat infection ne gonorrhea, syphilis ne ade. Yɛwɔ deɛ wopɛ sɛ wo so te kakra, ebi a woawo nti w'afunu mu ayɛ duru wopɛ sɛ ɛtwe, hypertension, yɛde bɛma wo ama no akɔ. Yɛwɔ adusa prostamite a yɛtu prostate hɔ. Yɛwɔ adusa mana a ɛyɛ mmarima nko ara na ɛnom. Adusa nnuro bebrebee, yɛwɔ malaheb, ɛyɛ malaria aduro, wahu. Nti wo deɛ ba a bɛba TF ɛyɛ typhoid deɛ, ne nyinaa yɛ registered. Nti yareɛ bi reteetee wo a, number no a ɛda screen no so no, Mo a motie radio no nti mɛsan de number no ato dwa na woafrɛ yɛn. Ɛnnɛ koraa by the grace of God yɛyɛ delivery. Baabi a wowɔ biara, kuro biara a wowɔ so biara no wonya frɛ yɛn na woka wo yadeɛ no kyerɛ yɛn sɛ. Mama Adisa, wei na ɛha me, typhoid na abɛha me, mema wo treatment a ɛyɛ naawɔtwe mmiɛnsa pɛpɛɛpɛ, wɔ hɔ sɛ typhoid no, mmoa no nyinaa firi wo system no mu kɔ. Obi se me deɛ yɛ gonorrhea, yɛma wo gonorrhea nnuro na yɛde asɛnde wo, ɛbɛka wo nsa a na yɛakyerɛ wo sɛdeɛ wobɛsi abɛnom no. Obi se mewɔ ha, Nkran, yɛwɔ branch wɔ hɔ, yɛwɔ Abeka La Paz, yɛbɛn Las Palmas restaurant, wofi Las Palmas a, Pizza Man toa so, yɛwɔ Pizza Man ɛdan no akyi, ɛhɔ ara na yɛwɔ. Baabi a yɛtɔn aduro biara wɔ Ghana ha no, wobɔ wura mu baabi a wowɔ Tarkwa na ahwɛ me a, Owu ase bibiduro fie, ne shop bi, Owu ase shop bi a wonim biara ebi wɔ hɔ. Wokɔ AA Mensah ebi wɔ hɔ wɔ Tarkwa adeɛ asɛm na meka yi, wahu. Anaasɛ wobɛkɔ Apɔnkye Nkrakra wɔ Crisis The Answer, ɛhɔ nso wɔtontɔn bi. Wowɔ Gabson Pharmacy, Koforidua ebi wɔ hɔ. Baabi a Jeff, mo a mowɔ Mankasim, Jeff Herbal ebi wɔ hɔ. Nkran wɔ Kanshi Drug Lane. Tinaton Herbal Shops across Ghana, Nana Boakye Ansah, DD Herbal, Halos, wɔn nyinaa tontɔne abisa yi nnuro no bi. Wobɛ Kumasi a, Freddie Mensah, Kɔlenak, baabiara no wobɛnya bi. Wo kooko no wode yɛ sɛdeɛ fifiri wo te eh, wo to te sɛ kokuromoti, ɛtua wo to, wo so mu atentan, wonya wobɛte nso nyɛ yaw a ɛyɛ wo ya no nyɛ agorɔ. Ebi koraa wogya w'anan na wohu sɛ mogya kakra na ɛba. Wo deɛ wokɔ shop na wose mema me Adusa Herbal mixture na gye Adusa Herbal capsules na wode nsuo no aka capsule no ho na woanom abom. Wononom no saa a wobɛhu sɛ ne nyinaa ɛto atwa. Wonom a ɛnka wo but it works, ɛyɛ adwuma. Wonom a ɛnka wo, wobɛtumi anom akɔ w'adwuma so aba a wonnya ɔhaw biara ɛmfa mfiri ho. Afei nso ɛsiane sɛ yɛde dunsinkuro, 20, ne sɛbe kraman kɔtenem na ayɛ nti no, ɛboa ma wo ntini mu yɛ den. Enti sɛ woyɛ barima na sɛ mmerɛyɛ reha wo a, wononom bi a, ɛma wo ntini mu yɛ den. Enti wohwɛ capsule no a, yɛatwe ho waist pain, male vitality, ɛna wei nso yɛatwe ho waist pain, piles anaasɛ hemorrhoid anaa kooko. Woka ne mmienu bom na sɛ wonom a, baabi a yadeɛ no wɔ biara, by the grace of God, wobɛhu sɛ Awurade afa so na ɔde ayaresa na wɔde abrɛ wo. Enti wote me nka yi, drug store bi bɛn wo, herbal shop bi bɛn wo a, wo deɛ bɔ wura hɔ. Bɔ wura hɔ ase mepakyɛw ma me adusa, nsuo ne capsules na menkɔ nom. Woyi capsules wei mmienu pɛ na nsuo no Atere na edidi koko no tablespoon wahwie 6 na ade aka ho na wanom aboom anɔpa ne anwummerɛ anɔpa ne anwummerɛ wo deɛ wo ara starte sɛ wonom a wobɛhu deɛ ɛbɛyɛ woɔ wagye aduro no adi ankasa sɛ obi se me bɛm mu yɛ me ya emu hyehye me aduro no ankasa yɛ infection aduro ɔho obi se me bɛm mu yɛ me ya emu hyehye me emu dwa me medwonsɔ ntɛntɛm medwonsɔ a mekyem medwonsɔ a ɛmmɛ yie deɛ ɛkeka ɛka ho no wonya adusa mixture ne capsules a saa yare bɔne no a ɛyɛ nna mu yadeɛ a ɛha wɔ no ne nyinara ɛbɛkɔ ama wo ho atɔ wo. Ne nyinaa ɛbɛfiri hɔ. Obi se mebu me nsa a, me nsa buo no ɛmmɛ yie anaase mebu me nsa a ɛyɛ me ya, deɛ ɛkeka ɛka ho no nyinaa no ɛbɛfiri hɔ ama wo ho atɔ wo. Na me kɛse paa yɛ kooko ne sisi yadeɛ. Sisi yadeɛ woyɛ akyea, wonante kakra na wo nsa kurokuro sisi saa na wabrɛ, sciatica yi asɔ wo nanti, fa nsuo no adusa mixture kakra sra ne ho no nom. Ekuro wɔ wo ho a, ɔbaa bi wɔ hɔ a ekuro wɔ ne ho nti bɛrima ne no hyia mu a na ɛyɛ ne ya na ɛhyehye no. Wobɔɔ so kakra bi a na watwe ne to, ɛyɛ ne ya. Ekuro, mese wei yɛde 20 na eyi, ɛkɔkɔdɔ so no nyinaa gu mu. Da biara meka. Nti ekuro bi a ɛwɔ wo ho biara woyɛ ɔbaa na ano no ma wohu sɛ kuro no nyinaa awu na ho atɔ wo. Yɛ telephone numbers no, ɛyɛ 0500 110 115. 0500 110 115 ɛno ara na ɛda screen anim no mo a motie Sompa radio no 0500 110 115 ɛna 055 700 9824 055 700 9824 055 700 9824 ɛna 0500 110 115 ɛno ne yɛn number a biribi ne na wonte ase a wobɛfrɛ yɛn. Obi wɔ hɔ a ne kooko no sɛbe wɔ ne tirim enti yɛsɛ wanya yadeɛ yɛfrɛ no halitosis ɛnka wɔ wo sɛbe wo tirim enti epue wɔ w'anum epue wɔ wo home mu. Obi wɔ hɔ a sɛbe ɔkasa gu wo so a wonnya hwene pampan efiri mu n'anum ba no nyɛ n'anum na ɛwɔ o ɛwɔ ne tirim hmm ɛwɔ respiratory system no mu. Enti sɛ wo ara wononom aduru na bohu sɛ nka no nyinaa fi hɔ, saa ɛyi na ɛha wo no nyinaa, halitosis no nyinaa fi hɔ, wobɛde wo ho adusa no. Deɛ ɛtumi yɛ no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Awurade ama yɛn nnuro, mese yɛayɛ ayɛ drink nyinaa, natural spice drink a, wowɔ bia bɛkɔ bia amanfoɔ fomfa, ɛnso, sane sɛ ɛyɛ kama. Enti woba yɛn asoɛeɛ nso a, yɛbɛboa wo na yadeɛ bi ha wo a, yɛtumi asiesie wo. Yɛwɔ aduru a yɛfrɛ no PDS a, wowɔ diabetes a, mese ɛnnɛ mereto pragya de ama obi. Wo na wose w'asikyire yadeɛ no, wode akyini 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 a ɛnkɔ da. Wowɔ asikyire yadeɛ no ɛda 28, ɛyɛ 32 bra. Mama wo 4 days. Ɛba bɛda 4.1, ebetumi abɛda 4. Ɛnnɛ da yi a mebɛba yi a, ɛnnɛ mebɛba yi a, me nurse baako ɛna ɔse mama, wo maa no wɔ n'ano ne sugar wɔ soro no, ɔse seesei deɛ akɔ fam dodo o. Na meka kyerɛɛ no sɛ wɔmpɛ adeɛ bi a sugar wɔ mu no wɔnni. Woanhwɛ a sugar no bɛkɔ abɛfi wo system no mu a doctor aka akyerɛ wo sɛ pɛ drink bi a sugar wɔ mu anaa sikyire aduane na di. Mɛma wo diabetes aduro ama woanom a, mɛma wo diabetes aduro powder de aka nsuo aka ho ama wode afra kube nsuo, wobɛnom. Wakyɛ one week koraa amma wo sugar na w'ani so yɛ ofiann ama mmarima asɛm akɔ fam ne ade no, wobɛhu sɛ ne nyinaa bɛfi wo system no mu. Abusuafoɔ, ɛnyɛ sɛ yɛde reka di agorɔ o. Awurade adom me diabetes aduro ano ɔden, sɛ sɛ obi wɔ sugar, diabetes aduro a, me, Maame Elisa, meka akyerɛ wo sɛ wo nso wo ne me bɛto nkyea. Bra nkyeatoɔ, na mmom boa wo ho yie, sane sɛ woyɛ den a, me, mɛwini wo, ɛfiri sɛ menim aduro no a meka ho asɛm no. Fa nipa no bra na yɛmma no aduro no bi. Baabi a wɔ no, frɛ me mama, me maame wɔ diabetes, ɛha no, me papa wɔ diabetes, ɛha, mama ɛsɛ me sugar wɔ soro, menyɛ package na memfa nsɛnde wo na start sɛ wonom na hwɛ sɛdeɛ sugar no ɛso bɛte akɔtɔ. Wote nka sɛ ɔmɛmasɛm wɔ fam, wo ankasa wogye wo ho di sɛ ɔmɛmasɛm wɔ fam, ɛnkɔ yie a, hwehwɛ adusa akyiri akwan. Yɛsɔre yɛ brɛ na yɛbɛ. Numbers no yɛ 0500 110 115, 0500 110 115, 0500 110 115 ɛna 055 700 98 24, 055 700 98 24. Deɛ ɔde ayaresa ba no yɛ Awurade. Wofa wo gyidie ne aduro aba no so na ɛde ayaresa ba. Woatie yi, fa gyidie ka ho na kɔtɔ. Tu ho anammɔn na Awurade. Sɛ ɔde akyɛ yɛn ɛberɛ yi ɛyɛ Sharp Herbs Imbustable Mixture Polisini no aduro no ɛberɛ nie. Na saa berɛ yi deɛ yɛn mu ɔdu papa anom yɛboa ma wo nipadua no nkwammoa no anya ahoɔden na kyerɛ sɛ wo nipadua no atumi ako adi nyarewa nyinaa so nkunim. Nti baabi a wowɔ biara no bɔ mmɔden na wura herbal shop biara, Lances Chemical Shop ne pharmacy biara mu na kɔpɛ Imbust Herbal Mixture a yɛsane ma ne sɛ Polisini no aduro no bi nom, na wonya bi nom a, ɛbɛboa ama immune system a ɛwɔ nipadua no mu no, n'ahoɔden atumi agyina n'anammɔn so pampee, na wo nipadua no atumi ako adi nyarewa nyinaa so nkonim. Yɛn numbers a yɛde di dwuma yɛ 0246 20 84 96, 0246 20 8, 4, 9, 6 Wofrɛ dɔkta a, ɔbɛgye wo so na asɛm bi a ɛkyere w'adwene mpo, wo yadeɛ no ma mbɔ so, wowɔ ɔhaw bi, yareɛ bi ateetee wo akyɛ, wopɛ sɛ wonom Imbustable Mixture no bi na wowɔ asɛmbisa bi a, frɛ dɔkta seesei ara. Imbustable Mixture deɛ monim dada na monim dwuma a ɛdi, nanso nnɛ yɛbɛbobɔ so kakra sɛdeɛ ɛbɛyɛ obi a nnɛ ne da a ɛdi kan a ɔretie no, ɔbɛhu deɛ aduro no yɛ. Yɛka Imbustable Mixture a, ɛyɛ nhahama. Nnubena, nnua nhini ɛna yɛayɛ natural spices Ghana ha yi ara na yɛakeka abɔ mu yɛde ayɛ na yɛyɛ wo number one immune system support a FDA foɔ agye ato mu na ɛwura nipadua no mu a ɛreboa apagya immune system no ahoɔden anaa nkwammoa no ahoɔden na nipadua no atumi anya apɔmuden mapa. Yɛka immune system a, Nyame nyansa ne ne nipayɔ mu no, Ɛno ne adeɛ a ɛbɔ yɛn ho ban firi nyarewa ho. Ɛno na ɛhwɛ, ɛyɛ osiakwan ma nyarewa. Ɛno nti sɛ wo nipadua no, sɛ wobɛyare ntɛmntɛm anaa yareɛ ba nipadua no mu a ɛbɛtumi afiri nipadua no mu akɔ ntɛm no, ɛno gyina immune system anaa nkwammoa no ne bɔberɛ. Ɛno nti woyɛ obi a wotaa yare yare pa ara, kakra bi a na woanya cold, kakra bi a na wo hwene mu asisi, ɛtɔ da koraa mpo a w'ankasa no wo ho ntumi, wo ho yɛ wo basabasa, wonhyɛ da nhu baabi ko pɔtee a ɛyɛ wo ya, nanso so no wonhu. Na wo ho yɛ wo basabasa, wontumi nnidi a, ne nyinaa ɛrebɔ wo kɔkɔ sɛ wo immune system no n'ahoɔden kɔ fam. Na afei nso so ɛtɔ da na adeɛ ti wo anaa ekuro tu wo a, wobɛ treat ara na ɛnkɔ. Wo yare da aduro so, woanom nnuro no ara wonhu nsunsuanso pa biara. Nkwammoa no n'ahoɔden kɔ fam ntia. Ɛno nti ne yɛkamfo Imbustable mixture, ɛno ɛnni negative side effect biara na wonom a, ɛpagya immune system no ahoɔden ma no tumi boa nipadua no ko di nyarewa nyinaa so nkonim. Immune system no, ɛyɛ tissue, cells, ne some organs bi a ɛwɔ nipadua no mu na ɛka bɔ mu ma yɛka sɛ immune system. Na ebiara wɔ dwuma a ɛdi, ebi yɛ adwuma wɔ ntini mu, ebi yɛ adwuma wɔ mogya mu, cells no bi yɛ adwuma wɔ mpo yɛn skin, yɛn honamdua no mu. Ɛno nti sɛ wo deɛ no n'ahoɔden kɔ fam a, yɛ a na ɛden sɛ yareɛ ba nipadua no mu a, Wobɛtumi ako adi nipa adu saa yareɛ no so nkonim. Nom Imbustable mixture na fa ma immune system no ahoɔden no nkɔ soro biom. Numbers no number no yɛ 0246 20 84 96, 0246 20 84. 96. Me ne wo kasa obi bisa sɛ na me nso so a ulcer ɛtetee me mɛtumi anom imbustable mixture no bi anaa? Mepakyɛw yareɛ biara a ɛwɔ nipadua no mu sɛ ɛyɛ yareɛ korankorɔ sɛ ɛyɛ yareɛ a ɛba na ɛkɔ ntɛntɛm no ne nyinaa no sɛ ɛbɛtumi akɔ afiri nipadua no mu na woade wo ho sɛ woanya w'apɔmuden ne asomdwoeɛ a agye sɛ nkwammoa no wɔ ahoɔden. Ɛno nti nnɛ yi sɛ ulcer na ɛreteetee wo aduane tɔ wo yam a wontumi koraa obi se kɔm de me kakra bi a mentumi Obi koraa deɛ ɔsɛ aduane no ɔmena na ne bo ɔntumi nyɛ ne ho hwee. Yɛkamfo imbustable mixture de ama wo. Ɛyɛ diabetes na yɛde wo ato aduro so. Pressure no ɛkɔ soro too much nti nnɛ yi doctor de wo ato aduro so a, yɛkamfo imbustable mixture no de ama wo sɛ nnipa binom anom adi adanseɛ ama nnɛ yi a me ne wo kasa yi wɔkɔɔ hospital doctor se pressure no ayɛ normal. Ɛno nti wo nso wobɛtumi de aka wo pressure aduro no ho, wo diabetes aduro no ho, stroke aduro no a wonom no. Wobɛtumi de imbust no aka ho na woanom, na ɛbɛboa ama nkwammoa no anya ahoɔden na woatumi ako adi saa yareɛ korankorɔ no so nkonim. Sɛ immune system no wɔ ahoɔden a, ɛno na ɛtumi identify pathogens bi te sɛ virus, bacterias, malaria parasite a wɔwura nipadua no mu, fungi a ɛkɔfa ɔhaw ne nyarewa bebree de brɛ yɛn no. Sɛ immune system no wɔ ahoɔden a, ɛna nipadua no bɛtumi asi saa nneɛma no nyinaa ho kwan. Imbust kura tannins a ɛhwɛ yɛ osi akwan ma saa mmoawa nketenkete a yɛmfa yɛn ani nhu wɔn no. Ɛno nti sɛ wonom aduro no a, ɛbɔ wo ho ban firi bacterias ho. Malaria parasite no ɔntumi nwura nipadua no mu. Na mpo sɛ n'ani yɛ den sɛn na ɔwura nipadua no mu a, ɛnam sɛ imbust no adi kan wɔ hɔ dada no nti no, ɛbɛboa wo ama wo nipadua no ako adi saa malaria no so nkonim. Ɛnnɛ yi nnipa bebree no ara frɛ wɔn se ah adɛn imbust no ɛyɛ magic anaa? Because mepɔn adwuma na me honam nyinaa yɛ me basabasa na me kyerɛ sɛ m'anum koraa to aduane koraa nyɛ m'akɔnnɔ nanso menom imbust no metumi didiiɛ afei metɔɔ hɔ medae paa ade kyeeɛ no manya ahoɔden foforɔ secret no ne sɛ imbustable mixture no ɛyi stress firi nipadua no mu ɛyi pains firi nipadua no mu ɛno nti sɛ woretie me na woyɛ adwumaden na sɛ ɛyɛ bi koraa mpo a wobɛduru fie no a woyɛ ɔbasabasa, woyɛ gya ho adwuma, tɔ da no w'ani so biriw a, yɛkamfo imbustable mixture de ama wo. W'akoma na ɛbɔɔ paripari. Woakɔ hospital, doctor aka akyerɛ wo sɛ cholesterol no aboro so wɔ nipadua no mu, ɛno nti woanhwɛ a ɛkɔ akɔfa ɔhaw de abrɛ wo a, imbust kura saponins, ɛno nti ɛboa control cholesterol level de ma yɛn, na afei nso so ahwɛ a control yɛn sugar level no de ama yɛn. Ntini no mu bɛdeda hɔ ama mogya no adi afurusane yie, na yareɛ bi a aba nipadua no mu, sɛ aba sɛ ne wo bɛtena, sɛ aba na ɛsɛ akɔ ntɛm so no, mepaakyɛw nom Imboost Herbal Mixture, polisini no aduro no. Number no yɛ 0246 20 84 96, 0246 20 84 96 Bɛrima a wotie me a ebia wo mɛmasɛm kɔ fam mepakyɛw mɛsrɛ wo na matu wo fo sɛ mɛnnom aduru a sɛbisɛbi mprɛ aduasa ɛbɛma watumi akɔbɔ adwuma nnɛ yi ara sɛ bɛrima wɔ mpa mu na afei wobɛsɔre no na wanya akomayareɛ na wasɛe wo sperms no Imbu wura nipadua no mu a ɛhwɛ siesie bɛrima wo mɛma yam wɔ aberɛ a ebia sexual weakness no ɛde ebia stress na ɛde aba anaa mpo no wo nipadua no phlegms na adɔɔso amaman adɔɔso wɔ nipadua no mu anaa nna mu yareɛ bi sɛ yɛ gonorrhea, syphilis na akɔfefa saa ɔhaw no nyinaa de aba a, wonom imbustable mixture no a, ɛbɛyi saa ɔhaw no nyinaa adi afiri hɔ na afei ɛde wo mɛɛmasɛm no ama wo back a kyerɛ sɛ ɔhaw biara nni akyire. Ɔbaa wo menses mma yie so wobɛtumi anom bi. Ɔbaa bi wɔ hɔ ɔse na mepɛ sɛ metete m'awoɔ ntɛm. Ɛkwan a mefaa so yɛeɛ no ammoa me nti nnɛ yi akɔfa ɔhaw de abrɛ me a me menses no atwa nanso menya nduru me menopause stage. Yɛkamfo Imboost Herbal Mixture de ama wo. Dɔkta sɛ frɛ no na afei hwehwɛ Imboost Herbal Mixture wɔ herbal shop, licensed chemical shop, pharmacy biara a ɛwɔ Ghana ha afa no aba biara. Yɛato apete. Afei nso so yɛde Imboost Pharmacy aba Kumasi Kɔdeɛ, Ɔfe so kwan no so hɔnom a. Mo a moabue pharmacy, mo a moabue herbal shop, mo a moabue licensed chemical shop, baabi a wowɔ biara no yɛyɛ delivery wɔ hɔnom. Na afei nso so bra na ne yɛn bɛdi dwuma ɛsiane sɛ yɛn nnuro no ɛyɛ papa na ne boɔ so da fam. Ɛsen obiara deɛ. Ɛyɛ Imbus Herbal Mixture ɛne Imbus Pharmacy ɛho nsɛm na mede brɛ wɔ. Yɛde yɛn ano sii deɛ fa numbers no na ɛne doctor ntwetwe nkɔmmɔ. Number no ɛyɛ 0246 20 84 96, 0246 20 84 96 Sɛ mantumi ammɔ wo yareɛ so a, ɛno nkyerɛ sɛ Imbust no wontumi nnom bi. Ɛsiane sɛ Imbust deɛ, woyare o, wonyare o, nom bi. Yɛn a yɛnyare no, yɛde bɔ yɛn ho ban, na wɔn a ɛyare nso de boa wɔn nipadua no ko tia nyarewa no. Afei.